Yɛkɔma no adeɛ. Ɔyare a ne ho tɔ no a, na wasan abɛka akyerɛ nsa sɛ ɛyɛ de o, na wasan astate. Obi bɛtumi atena faako awe nsa ne nam saa. M'adamfo bi, mekɔhyiaa no na ɔtwitwa nam anadwo. Na mapɔn saa taa ne wɔ fie nohoa. Na ɔtwitwa nam anadwo. Ah, ɔtwitwa nam bebree nam sɛ, na bɛrima wei deɛ ɔsɛ yɛde kɔtena baabi. Yɛde kɔtena baabi, yɛde kɔtena baabi, yaw. Anni bɛyɛ bɛyɛ nnawɔtwe, ɛsɛ adamfo no anya stroke. Ɔno ne stroke no onyaa no wankasa bio. Oh. Ɛde ne kɔ. Wafa ne bag. Nti obi nso bɛtumi atena ase awe saa nam no, by nneɛma bi ɔde bɛkeka ho yɛde ma wo a wompɛ. Ɛno nti na aborɔfo ne ade ade wokɔ a nneɛma a wɔdi no, sɛ yɛka sɛ yɛde yɛn ayi no kɔtoto wɔn ho a, ya wontumi because buroni bɛtumi atena ase. Nsa a ɔbɛnom no, ɛho akadeɛ wɔ hɔ. Wo saa akadeɛ no wonni bi. Ɛna wo nso wonya w'adwene sɛ okurom aduane ɛbɛyɛ wo dɛ anaasɛ wopɛ. Enti wo w'adwene yɛ wo sɛ wonni bi no, ɛna saa na ɛteɛ deɛ deɛ wɔn resa biara no, yɛn nso yɛkɔ akɔsa bi. Ɛde problem bɛbrɛ wo. Yɛ biribiara mu yɛtumi nya yadeɛ wɔ mu, yaw. Ɛnna mu yɛtumi nya yadeɛ, yɛn aduane yɛdi yɛnya, kyɛ sɛ biribiara. But Nyankopɔn na ɛbɔ nipa ho ban ɛna yɛde te wiase. Sɛ nte saa a, yɛn a yɛka yi, ɛna afei nso yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ ne nkwadaa nyinaa yɛmmɔ werɛ. Yɛ a ne nnoɔma, maka akyerɛ wo sɛ sɛ wokɔhyɛ adware dware, yaw na wose wobɛfa nsuo anaa shower, worebu gu ho, wode shampoo yi agu mu, woredware ne adeade yaw. Wopie yɛ a, wopa fa nsa yɛ sei. Wobɛnya kakra. Ɛno nti efi no a ɛwɔ Ghana no dɔɔso. Yɛn mpata mu, yɛsɔre a yɛse ntontom. Yɛn ara nso na yɛde bɔɔla nso gu ayi mu. Seesei a ɔpɛ yi astate a, nnɛ wohu sɛ harmattan no wɔ mu kakra. I hope sɛ Nyankopɔn deɛ ɔpɛ na ɔyɛ. Nti harmattan no meyɛ sure sɛ ɛnkɔɔ, ɛtetɛ hɔ. Ɛnnɛ woahu sɛ ayi ne ti. But twe yɛn thinking ho sɛ, sɛ yɛka sɛ harmattan anaasɛ nsuo agyae a, gutter nyinaa asizi. But ɛnyɛ obi dadwene sɛ gutter asizi no, sɛbe ne nnoɔma ɔde rekɔgu bɔɔla so. Deɛ ɔnim ara ne sɛ nsuo kakra a gutter da ne mu hɔ, ɔhwɛ ahwɛ a obiara nni hɔ, na sɛbe toilet no ɔde akɔgu mu. Ade no nso antumi ankɔ o, na apae. Yɛnka nhu sɛ anwansena kɔsi so a, anwansena wɔ ataban o, yaw, anwansena wɔ ataban. Deɛ ɔpɛ na ɔyɛ, ɔbɛtumi atu, medan me ho aba w'aduane so na waba bɛsi so. Ɔsii so ara pɛ, ɔde mmoa no agu mu. Wonhu da. Nti yɛn ara na yɛreyɛ yɛn ho. Seesei mate sɛ saa ayi a yɛtotɔtotɔ yi, ɛɛ ayi, nsu bɔtol so yɛtotɔ yi, seesei sika no ɛka no ɛɛ ɛsɛ wɔn ate so. Bebrebe no nyinaa yɛka boɔ kyerɛ wo a yaw, ɛnyɛ asɛm papa, awerɛho. Obi bɛtumi asisi nkete asesa no bebree yaw, yɛka boɔ kyerɛ wo a wobɛsrɛ wo. Nti na na mebusaa sɛ nti deɛ akɔdu no ɛna ɛsi afei na efi no bɛku yɛn. Yɛduru mmerɛ bi na aduru baabi paa na hwɛ baabi a nipa te didi, na hwɛ baabi a bɔɔla si a, ano ɔden. But nyɛ w'adwene sɛ sika na wopɛ, na mmom yɛnwene nipa no ne baabi a wote no a wotɔn adeɛ no, ɔhɔ yɛ okay. Kyɛnsee no a wotɔn mu adeɛ no ɛbɛboa. Yaw, nɛ ɛnɛ ne yɛka asɛm bi, mede m'asɛm ba reti o. First, yaw sɛ saa yi wɔnom bi da, nsuo a ne yɛsa gu ayi mu, na yɛ kyɛnsee yɛ yɛayɛ ho hyɛ mu na cup sisi so. Cup yi, kegyetiefoɔ nyinaa obiara bɛnom bi. Yɛne nsamanfoɔ nom bi, motia nom bi wɔ cup baako ano. Yaw, na yadeɛ bi wɔ hɔ? Dabi. Na yadeɛ bi nni hɔ. Dabi. Wotɔ a na nipa no wakyea ne sei, Oh. na wahyɛ agu mu, o cup yi ara o, wommusa. Ɔwɔ baako da mu ɔde sesa. Baako da mu ɔde sesa. Enti wɔbɛsa ama obiara sɛ hwan na ɛnom ano, sɛ hwan na ɛnom ano. Nanso, na saa yadeɛ a nnɛ yɛbobɔ din a ne din dɛdɛɛdɛ yi, na ebi nni hɔ. Anokwasɛm. Duru mmerɛ bi koraa obi deɛ na ɔha da punu mu kakra, short anaasɛ mmɛfe ne nenam mu. Ɛnnɛ wo paa. Enti ɛɛ saa silver no bohu sɛ ɛho ate Ɛho ate atesuo. nsuo mo yaw. Oh, yaw Akɔnnɔ. Akɔnnɔ. Oh. Yaw, yɛnya yadeɛ bi. Dabi. Yɛ a yɛfrɛ no diabetes. Dabi. Yɛnya yadeɛ bi a yɛfrɛ no pressure. Da. Yɛnya yadeɛ bi a yɛfrɛ no kidney. Yɛnya bi. Na Eti saa afei. nneɛma nyinaa firi he? Ɛnɛ yɛse yɛbɔ ho ban. Ɛnɛ obi nsuo a wɔnom koraa wɔso wɔnoa mu. Owie a wasɔne so na wanoa mu na wabubu ahyɛ fridge mu. Hɛ, ɛkwa. Ɔdayɛ. Ɔdayɛ. Eti nnɛ no, yɛn ankasa ka ho bi. Yɛnhwɛ baabi a ɛfiri ba. Sɛ wokɔ na sɛ obi te chop bar na ɔyɛ big man na ɔtɔ watɔ n'aduane na ɛma ne baako na ɛda so a, wagye ne kontommire nkwan a, gyaa no. Ɔne Ɔhwɛ ne n'adidie tia, mu yie. ɔhwɛ n'adidie mu yie. Ɛnyɛ wo deɛ no a wokɔtɔeɛ a ɛyɛ dɔsɔɔ no a wagye sɛbe aboa no sɛbe ne hwewa no na wakyɛ baabi a ɛɛ mekɔ bɛ mekɔto mekɔdidi baabi hɔ na wodu a wohu aboa no spare parts edin a yɛde ama no me obi sɛ ma me break na mesɛ ne break deɛ ne deɛ sɛ break yɛ apɔnkye ne nan ɛna ɔmatoto ne din ma me n'akoma Ma me ne harawa ne atwitwa ne ade, deɛ wopɛ wo ho no no. Mmom yɛnhwɛ yie sɛ, aduane no a wodi, yɛnka sɛ menidi, ne nsunsuansoɔ no, ɛbɛboa wo. Okay. Enti ɛno na yɛreka ho asɛm sɛ sanitation no, yɛnhwɛ, yɛnhohoro yɛn nsa, yɛn mmɔwerɛ, obi bɛtumi agyina ne mmɔwerɛ, obi ba koraa no, ɔnkyɛke. Yɛreka awofoɔ no, montie no yie, wo ba a ɔkɔ sukuu no ho, da bɛn na wo ne no tenaa ase a wobubuu ne mmɔwerɛ maa no? Obi nkyɛke saa nnoɔma no. Enti yɛbɛsrɛ, yɛnhwɛ, Yadeɛ no bi wɔ hɔ a ɛfiti nkwadaa berɛ ɛbɛboaboa ano saa but wonyini no na afei na ɛyi ne ho ɛba nkakra nkakra nkakra. Ɛnɛ obi ani gu so ɔkɔdaeɛ n'ani ɔhunu adeɛ. Asɛm papa ni. Nti yɛnhwɛ no yie na yaw yɛnkɔ anim na Nyankopɔn no ara na ɛm sɛ ɔbɛboa nipa na yɛahu deɛ ɛbɛyɛ. Wiɛ, ɛɛ, wei yɛ sompa asɛmpa nipa apomden afutuo. Ɛɛ, saa na yɛbɛkɔ no ɛda bena da biara. Ɛɛ, yɛkyerɛkyerɛ ne yɛatenetene, na sɛ yɛtene tene na amanfoɔ tie a, ɛɛ, yadeɛ ahodoɔ a ɛbɔ din a ɛyɛ hu no, meyɛ sure sɛ ɛso bɛte. Ɛda yaw ɛbena da biara no nso so no, yɛbɛhwɛ sɛ yɛde wɔn a wɔnim de ɛfa apɔmuden ho no bi bɛtena ase na yɛasua adeɛ de afa yɛn apɔmuden nsɛm wɔ so mpa sɛ mpɛ nipa so na abɛnya dwumadie wei. Yɛnkɔ nhoma so na yɛne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ so nkɔ nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Ɛdeɛ bɛn na ɛma yadeɛ ankasa ba na deɛn na yɛbɛyɛ na yɛatumi asɔ ano na yɛatumi atu aseɛ nso de afiri yɛn soɔ. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 93 Ɛsompa asɛmpa nipa apomden afutuo na saa berɛ yi yɛde ahyehyɛ nhyɛsoɔ no. Dwumadie kɛseɛ a ɛnka nsuo ɛnka agya da benada bia no na yɛbɛdi saa nkɔmmɔ wei de afiri hɔ. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Azuka mɛhwɛ nhoma no mfa ma me na okay. Hello. Hello, Ye. Mewɔ Madwo nso aburu Peter Asafo Moonlight. Ah, wode Peter ni Asafo Moonlight. Mm. Nso me bɔ aba so paa. Mm. Ɛne saa nimdeɛ a wode kyerɛkyerɛ yɛ tiefoɔ tiefoɔ. Na saa asɛm yi a woka yi deɛ, yɛn ara bibifoɔ no yɛaso dene ɛne Mm. yɛpɛ saa yareɛ no de ma yɛn ho. Mm. Wotumi hu sɛ gata bi da wo dua titiri. Ɔtete ama adeɛ sa a, na wakɔhwie bɔɔla twaw na Mm. ɔde agu mu na wabɛsi ne fie. Ɛduru anwummerɛ a na wakɔgyina kiosk hɔ sɛ ɔkɔtɔ mosquito coil. Ntontom bɛwea saa de yareɛ ama yɛn. Na hwɛ sɛ ayi yareɛ yi baeɛ a yɛkaa sɛ obiara fa sanitizer nhohoro ne nsa. Ɛnnɛ yi no, nnipa dodoɔ sɛn na ɛwɔ bi wɔ ne fie a ɔde hohoro ne nsa? Mm. Enti megye sɛ wɔtwɛn ma yareɛ bɔ no ansa na obi bɛkyerɛ sɛ yɛ sei. Enti mom yɛntie so mpa asɛmpa nipa afutuo no na ɛbɛboa yɛ paa. Meda ase. Na okay. Eh, wei ɛyɛ Peter no no asafo mu light. Wei yɛ sompa asɛmpa nipa apomden afutuo ɛna saa bere ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm yɛbɛkyerɛkyerɛ ne atenetene sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yadeɛ a ate atese na ɛfrɛ nananom ɛkɔ nsoɛ do no ɛfrɛ Ghana adehyeɛ no ɛno ho nkɔmmɔ ɛna yɛpɛ sɛ yɛdi no. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0555 40 45 28 0555 40 45 28 na yɛnko ɛmfa ɛnkɔ yɛn anim. Ɛyɛ sompa asɛm pɛ nipa afutuo ɛna saa bere yɛduru soɔ no. Ɛɛ Azuka mɛhwɛ nhoma no ma me Azuka. Ɛɛ 0555 40 45 28 0555 40 45 28 anaa 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Azuka mɛhwɛ nhoma no ma me. Nhoma no mmienu nyinaa nyɛ adwuma mente aseɛ mente aseɛ. Ɛɛ momfa momfa story no mmra. Ɛɛ wɔdɔfo nhoma no ɛdi m'ani sɛ pirifa. Ɛɛ na ka amanfoɔ ɛwɔ bi ka wɔn wɔ bi kyerɛ. Ɛɛ momfa mfa nhoma wei so. Ɛɛ 0345 40 45 28 0345 40 45 28 na yɛntwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ sompa asɛmpa nipa dwumadie no so. Ɛɛ nhoma no ha me ɛdi m'ani papaapa ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛɛ 0345 40 45 28 0345 40 45 28 na yɛntwetwe nkɔmmɔ kama kama paa ɛsiane sɛ ɛɛ ɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛɛ ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm nhoma no na ɛm sɛ ɛha wɔn adwene. Ɛɛ obi di obi bɛba ɛyɛ sompa asɛmpa nipa metumi abie line koraa kɔsi mɛpɔn amanfoɔ bi gyina so mente aseɛ. Ɛduru anɔpa ɛɛ anwummerɛ a nhoma no ha adwene papaapa. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Hello. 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 Hello? Panipa baabi afrɛfrɛ wo din. Hello? Baabi afrɛfrɛ wo din wadaroma. Hello, good evening. Magye osu eburu. Hello, good evening. Magye wo so baabi afrɛfrɛ wo din yee. Ɔjɔ mi kasa firi Dɔmanka Nkwanta. Yɛntie o. Sumpa FM. Sọ́mà mo kàn fọ́ paa because yàrá biara yẹ bẹ yàrá wọ Ghana ha yẹ ẹni yìí ẹ̀nà yìí ebi a yẹ bẹ kọ adwuma mu ebi a yẹ padà ẹ̀dàmàsí ne wà tutu paa mo de ma yẹ ọ̀sùnpa. Bɔɔlu gba paa na mi kɔɔ bi dan báyìí maa yẹ hwɛ ne Ghana TV station nyinaa mi hu ne nyame adum obi kyɛn sɛ ɔwɔ sumpa ɛdi abɛte hɔ bɔɔlu gba nti baabi a wɔkɔ bi a ɛkyiri akyiri ayi yɛde station baako na ma bɛ adi adeɛ nti ɔda bɛma na akyi aka no ɔsoma wɛ nka ɔda. Okay. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din bɛmɛ na. Ah, Mpakyɛ mekasa firi Nsama Gyagye, Afamantam. Yɛntie wɔ yi. Afotu ama yi deɛ ɛyɛ paa, mehyira mo paa, mehyira mo. Mene first day a mefrɛ, ebia metie paa, meda mo ase, bye bye. Okay. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Bàtà mi fífi Dùrọ̀bù. Panipa yɛntie o. German South. Na okay, yɛntie o. Ah, wei deɛ, me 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 monitor mo dwumadie ni paa wɔ Dùrọ̀bù ha. Na okay. Ɛda mo ase paa ne nkyerɛkyerɛ a mode ama yɛ. Nokwasɛm no sɛ, nnɛ nnuane a yɛn nananom diiɛ a ma wɔn nyin kyɛeɛ no, nnɛ yɛmpɛ saa nnuane no. Ɛyɛ nokorɛ. Me papa baako kae sɛ ɔno deɛ nnɛ paa na ɔrebɛware a, nka mmaa no a wɔn mmɔbere mu bɔɔ gyeene gyeene no, ɛno bi na nka ɔbɛware. Ah, okay. Wohu asɛm no? Ɔbɔɔ te sɛ mmaa no binom koraa nni nti na yɛsi hwehwɛ gyeene mpo. Obi a wase aduane, ɔde kɔ machine na machine no akɔ akɔwɔ. Haa yɛ nnadeɛ. Nnɛ stomach ulcer stomach ulcer yɛ a yɛnya bebree. Ne nyinaa firi saa nnuane a yɛdidi. Ɔho. Yɛsua sɛ yɛde yɛde abaa ɛbɛho fufuo paa na ayɛ kama da. Yɛde bɛkɔ nnadeɛ so. Aba. Agya yɛda mo ase bebree ne mo nkyerɛkyerɛ a mode ma yɛn. Na okay. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din wɔ baa paa. Mepa kyɛw yɛfrɛ me Rita mekasa fi Kesuma Nkonfo kurom. Maame yɛntie wɔ yi. Yɛda mo ase ne adwuma pa mobɔ ma Sompa. Anidie kwan so ahobrɛaseɛ kwan so mekyɛ Sompa hene Matagye me nsa kɔɔta. Na deɛ meka ne sɛ deɛ meka ne sɛ. Okay. Ɛɛm ɛnɛ Ghana yɛaba yi yɛnni aduane a sɛbi ɛbɛma yɛ apɔmuden. Yɛsɔre na yɛkɔ Dankwase sɛ yɛkɔtɔ nam a yɛse yɛpɛ sradeɛ. Wobɛhu baa biara na sradeɛ adɔre no na sɛbisɛbi prɛ gyagyelɛfoɔ ayɛ kɛse. Enti yɛsrɛ, momma yɛnni nnuane a yɛn nananom de tetee yɛn, nkontommire, nsusa ne berɛboɔ nom, na yɛngya asorɔkyee no na yɛbɛnyini akyɛ. Mepaakyɛw meda ase. Na okay, yɛnya asɔkyee no, yɛbɛnyini akyɛ. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Hello, good evening. Madwo so aburu maame baabi afrɛfrɛ wo din. Pacho, yɛfrɛ me Terry, mekasa firi Wiamo ase. Yɛntie wɔ yi. Pacho, first me paa na mekɔ dwom wɔ Ibantem adwom. Na ayi, mmaa no ebi kɔtɔ mako a yɛn ho na sɛ de mu mmoa no nyinaa gu nikanika mu ne yɛayam. Kyɛ sɛ ahomete. Ahomete o. Ebi nni yɛn ho ni korakorakorakorakora. Nyame nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ ma yɛ. Bye bye. Na okay, ɛno nti ɛda bena da biara no ɛyɛ sompa apɔmuden afutuo ɛna yɛde ɛbɛbrɛ wɔ ɛduru baabi a yɛde adɔkotafoɔ akɛseɛ akɛseɛ a wɔn nim de ɛbɛtena dwumadie wei so yɛpagya yadeɛ bi a na yɛahwɛ na yɛtriti na yɛde preventive measures no so agu akwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔtɔ amaneɛ ɛne ɛsɛm ɛwɔ that particular yadeɛ no nso ɛso. Hello. Hello. Good evening, Ofosu Obema. Madwo nso aburu katakyie ho ani o. Mpakyɛ ɔgɔlɔ ne Tampa. German North. Ɔgɔlɔ yɛ tie o. Maame nkyia Sompa TV ahwɛfo nyinaa memba maba so. Ne mo nkyerɛkyerɛ papa a mode ma yɛ Sompa TV so Nyame nhyira mo. Okay. Nti na yɛhwɛ Nkane no paa yɛ maame mo nnuane a na wɔyɛ de ma yɛn. Na yɛdi a na ɛma yɛkyɛ paa. Na ɛnnɛ ma yɛayɛ aba yi deɛ bra panyin. Krawa atidie nko ara ama yɛn apɔmuden nso nyɛ den, ɛnyɛ dene. Nti yɛbɛsrɛ obiara a ɔtie Sompa TV, kane ne nnuane no a ɛnnɛ yɛdi a na yɛn ho ɔden te sɛ mampam no. Yɛkɔfa saa aduane yi saa dibea mu a, ate sɛ ɛbɛboa yɛn apɔmuden yie paa. Sɛnea Maame nkyerɛ ma ebetumi yɛ sɛ yɛwura Eric Opoku, bra panyin no nyɛ n'adwuma. Okay, ɛwei ɛyɛ sompa asɛmpɛ nipa apɔmuden afutuo ɛyɛ dabena da bia. Hello. Sompa FM. Wɔn ani o. Yie. Aberanteɛ a ɔte kɔrɛhyia. Ɔgye sesa. Odifo Isaiah. Mm. Tafo abono mu hɔ a. Odifo Isaiah yɛ tie o. Kakra mɛka sɛ ɔfosu ɛnna mo de asɛm aba papapapapa hwɛ. Nka na nyɛ sɛ mpa nka mɛtoto mu pa hwɛ ɔfosu wotu tafo mu police station akyi hɔ ne sika bi wɔ hɔ wo deɛ mesi wotwa mu kora wonya hwene o ɛnso no ara mu na wɔde yɛ kɔ nsɛ tataw ne Ɛdeɛ meduru hɔ ma na kyerɛ sɛ wopɛ sɛ metwam anka mɛde nka didi deɛ anka ɛdeɛ no twam ntɛm hwɛ de kadi kam sɛ ɔmo hwehwɛ pɔtɔ na ma sɛ yɛhwɛ gu kɛtɛ no mu ɔmo bɛtɔ kora nya hwene anuane esisi hɔ no mu aduane no akɔdi abɛ no wɔnya ahotɔ wofo so sɛ meka sɛ meka nsɛm a maame ntwa so no obi mmra wode maame ntwa so. Na okay hello. Mpakyɛ ɔmo wɔ adwuma o. Adwuma da ase maame. Mpakyɛw wo ho te sɛn? Nyame wɔ tumi kɛseɛ paa. Yɛda Nyame ase. Mpakyɛw kasa firi baabi a ne ha drɔbo baabi a ne ha yɛfrɛ yi saa na. Mm okay. Ah wo program no mpɛ sɛ mase no wayɛ adeɛ paa ne nkyerɛ yɛ mede di akɔ anim. First yɛ nana no yɛbɛte yɛne bɛyɛ program yɛtete hahama. Mede nkuruma baafra ne yɛayɛ yɛapɛpɛ. Wonya wɔn mɔne sra so a wɔkɔ baabi ne ɔba gye fufuo anaa ɔgye fufuo a wɔkɔ. Nnɛ deɛ nea aba deɛ sɛ akokɔ nea adi gya ɔda dua no so ne wobɛhu sɛ ɛwɔ adi te sɛ pɛyɛ. Woatete nsu so ama ayɛ guanguan anaa bubunatu ne nwa. Di mpɛ yei ne nyinaa gye sɛ sradeɛ sradeɛ. Ɔno ne nnookuiɛ no. Ti mu nkyerɛkyerɛ no aboa paa yɛda mo ase. Momma bye. Okay. Hello. Hello, good evening. Madwo so aburu bɛmɛ na baabi a wofirefire wo din. Mpatsɔ mekasa afiri hello mekasa afiri dɔma. Okay. Ne deɛ wode asɛm aba o. Wode asɛm aba paa. Afotuo yi biara na yɛte ho yi o. First me su moto bi kɔ baabi kɔ yɛ yɛ adwuma bebree na menim sɛ ebi a ɛɛ me a meyɛ nnɛ ama ama yare koraa ma meda dan mu koraa. Nti ɛno ara sɛ obiara bɛhwɛ n'apɔmuden yie. Mfa so yɛda mo ase paa ne adwuma pa a moyɛ dɛn moyɛ. Okay, aha ne yɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie. Ɛno nti no, ɛɛ yɛnhyɛ no nso saa ɛmfa ma yɛn. Ɛɛ yɛde afutusɛm no ɛrema mo no, ne yɛde apɔmuden so afutuo ɛrema. San sɛ sɛ wobɛkura yiedie na sika bɛba wo nsam na wokɔ yade a, na wokɔ yɛ anaa wobae. Ɛno nti yɛnhyɛ no nso saa. Na mpo kura no. Sɛ ɛkɔkɔba no sɛ yɛkyerɛkyerɛ ne yɛtenetene na sɛ yadeɛ bi wɔ so na wonte wo ho ase a, bra so paa sɛ mpɛ nipa na yɛmpɛ yadeɛ na ayaresa ɛpom asiberɛ nso mfa ma wo na nnoɔma nkɔ tɔɔten paa. Kɛkrɛdɛkrɛdɛ yɛko akɔ yɛnim, yɛnim tee ɛna yɛko akɔ. Ɛɛ meyɛ banfoɔ, meyɛ ɔtententu, ɛɛ mebɔ me ntaban mu a menam soro, mesan nam fam. Yɛkɔ kɔmputa so adwadie ɛbra sisi a obi ka kyerɛ Asanteman Yɛ obi kyerɛ Asanteman paa. Mepɛ sɛ midi hene wɔ me fie nti, ɛyɛ a na nneɛma a mede siesie me fie te sɛ me tiles, me WCs, na me shower set no, mepɛ no ne papa mu ne deɛ ɛbɛkyɛ de ama me. Ɛno nti na me tiles deɛ ne nyinaa metɔ firi Franklin Frank Enterprise. Tiles no, size bɛn na wopɛ? 60 by 120, 60 by 60, polish ne rustic, 40 by 40, polish, unpolish ne ne rustic. Wobɛnya ne nyinaa bi wɔ Frankus Frank Enterprise. Na wall tiles no nso no, 30 by 60, 25 by 40 nso wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom floor no nso no, 30 by 30 sizes no nyinaa ne design ahodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na ɛba WCs no ahodoɔ so deɛ a, W water closet ahodoɔ biara wobɛnya bi wɔ hɔ. Kitchen sinks ne ne taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom basin ne ne cabinet ne. Turkish doors papapa a worekɔtɔ wo fie no ano a akorɔmfo ntew mu nkɔwia nso no, Franco Frank Enterprise na wobɛnya bi. Hyɛ no nso wobɛhu Franco Frank Enterprise wɔ Techiman Market Magazine Road ansa na wobɛduru Bernard Filling Station no, aborosan yellow no mu a, ɛhɔ na Franco Frank Enterprise wɔ. Na nnɛ deɛ asɛm dɛ koraa ne sɛ, sɛ wowɔ Bono East, Bono ne Ahafo rekɔ akɔpem North baabi a, sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma ma wobɔ so bi atu akɔtɔn a, ɛntɔ w'ani nkɔ baabiara. Sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Franco Frank Enterprise, nea ɛbɛma wo ne papam ne deɛ ne boɔ da fam. Frɛ nɔmba yi seesei ara na tie asɛm da a ɛkyɛn deɛ maka akyerɛ wo yi. Nɔmba no yɛ 0245 28 34 58 anaasɛ 0205 98 78 68. Nokwasɛm ne sɛ, yɛka Franco Frank Enterprise a, tiles papa, doors papa, ɛne WC papa paa headquarters number one. Na ke ɛɛ yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa akwaaba ne adwo ebiem ɛba sompa asɛmpɛ nipa so. Ɛɛ ɛkwan bi soɔ no, ɛsisi sɛ mɛpo nti na sompa asɛmpɛ nipa yɛtena ase o. Na deɛ ɔba no anya atena ase. Ɛyɛ asɛm o. Pa nipa mɛmo akwaaba. Yɛ agya. Mpom te sɛn? Nyame adom na mo nso ɛ? Ah deɛ aka ni. Wo din de sɛn? Ɛɛ me din de Dɛm Na yɛmfa ntwa nsa. Ah biribi nti koraa ɛne no na ɛyɛ adwuma. Na wofiri he? Ɛɛ meyɛ Mfantse bɛ Kumase na mete seesei a. Okay, okay. Ɛɛ yɛmfa akwanya wei so na yɛnkyea Mfantefo hene Nana Issɛ. Ɛɛ ɔyɛ nipa sɛ na me a metee no nka nso akyɛ. Ɛɛ deɛ ɔte me nka biara ɔmmɔ n'abatiri sɛ Sompa ase mpɛ nipa mmeranteɛ he nkɔdaa no yɛse yɛkyea no papaapa. Pɛ nipa na w'akosɛm ne se a wode abɛda Sompa ase mpɛ nipa sɛ yɛnkɔ wo mmoa. Yoo, meda mo ase. M'akosɛm ne sɛ, aberanteɛ bi nye me ba abaayewa anyem. Aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛn? Gideon Antwi. A ɔwɔ fa he? Ɛɛ, seesei no ɔyɛ adwuma wɔ Sehwi Bakwae. Ɛɛ, monto mo bo ase. MC a, momma papa no mmɛtena saa microphone wei anim ma me. Ɛɛ, momma no mmra no sei. Ɛm sɛ microphone wei no, ɛha adwene, ɛha adwene. Technicians, yɛbɛsrɛ mo sɛ mommɛhwɛ microphone yi mfa mma yɛn. Ɛɛ, ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm o. Okay, okay, okay. Ɛɛ, pa nipa yɛntie o. Na wo kasa, w'ano gu kasa so. Ɛɛ, aberanteɛ bi ne me ba abaayewa anyem. Aberanteɛ no, yɛfrɛ no sɛn? Gideon Antwi. A wɔwɔ fa he? Na ɔte Mmɛdoma, na seesei a adwumasɛm nti, ɔse ɔwɔ Sehwi Bakwae. Ɔne se anaasɛ Sehwi Bakwae na ɔwɔ? Ɛɛ, ɔno na ɔse Sehwi Bakwae na ɔwɔ. Na okay. But Mmɛdoma no, ɛɛ, me ba no di m'anim a mekɔhu efie a ɔte mu. Ne maame ne ne papa nyinaa wɔ hɔ? Mepɔkyɛ daabi. Ne papa wɔ Tɛpa. Na okay. Ɛna ɔmaame nso wɔ Lake. Na okay, panin yɛntie o. Ɛɛ, nti no, Ɛɛ, mefrɛɛ aberanteɛ no, menyaa aberanteɛ no nɔma, mefrɛɛ no, na ɔgye tom sɛ, ɔgye tom sɛ ɛyɛ nokorɛ, ɔne akwadaa no na ɛnyem. Ɔne wo ba no na ɛnyem? Yeah. Ɔne no na afa yafunu? Yeah. Na okay. Nti, ɔne ne mpanyinfoɔ bɛhyiaa me, me mpanyinfoɔ, na wɔn ankasa hyɛɛ date, ɛyɛ tenth February, na wɔkaa sɛ, yɛne wɔn hyiaeɛ no, nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ no, yɛde too wɔn anim. na ɔmo ankasa hyɛ date sɛ Nyame boa a on the tenth February ɔmo de bɛba. Na nhyehyɛeɛ bɛn na mohyehyɛeɛ a na moretwɛn wɔ mo anim a akɔwie sɛ yie? Ɛɛ Mfantsefo yɛn amammerɛ no yɛfrɛ biribi Domifar. Yɛfrɛ no sɛn? Domifar. Domifar. Yeah, wei bɔ wia obi ba na ɔne no ayɛ, wei mmɔ hu n'abusuafoɔ. Ah, na kyerɛ sɛ dwurɔ. Yeah. Wɔ korɔmfo. Yeah. Domifar. Yeah. Na okay. Ɛna akwadaa no so Ɔwɔ school a ne final year na ɔwɔ mi. Ɛɛ school bɛ ya. KNUST. Ei! Na sɛ neɛ ɛɛ ɔba no ɔde mfie sɛn? Ɔwɔ 17. 17. Ɔgyae. Ɛna ɔkɔ school ntɛm. W'ani bere di bere. Ɛna wadome nfa wo ba no. Kyɛ sɛ wawia wɔadwurɔ. Paapa yɛntie o. Nti no yɛnye ɔmo abusuafo no hyiae no, me wɔfa baako wɔ Tema, nti yɛnye no kasae na ɔse ɔntumi mma, nti me papa a ɔwɔ ha no ɛyɛ yɛ pastor, ɔnhwɛ na ɔnyina na ɔnka biribiara na deɛ ɛbɛsi no n'asoa nti. Nti me wɔfa no maa yɛn sika ɔsɛ ɔkɔtua, 250,000. But yɛde too akwadaa no anim no na ɔsɛ ɔbɔhwɛ no ma akwadaa no awo, wahwɛ no wɔ sukuu so, deɛ me nso m'ahoɔden bi a bɛtumi no mede bɔboa. But mehwɛ a ɛnnɛ no eh, honam mu ɔde kakra nti 250 no ɔmo bɛsrɛeɛ ma yɛkɔgyinaa. 250 ne sɛn? 250,000, 25,000. Okay. Yeah. Nti no yɛn nyinaa yɛhu sɛ honam mu ayɛ den, sɛ ɔwɔ sɛ ɔbɔhwɛ akwadaa no ma wawo deɛ a, ɛndeɛ ɔmo adesrɛ a ɔmo de aba no, yɛnnyina 200. Na kyerɛ sɛ 200 million. Yeah. Nti no, emu no ara no srɛ no na ɔmo srɛ. Yɛ sɛ ɛnyɛ hwee, ɔmo ntua 150, 15,000. Nti hɔ no na yɛn nyinaa yɛka amani siiɛ. Na ɔmo ankasa hyɛ date. Yɛn ne ɔmo na yɛhyɛ date no. Ɔmo ankasa na ɛhyɛ date no sɛ on the 10th February no ɔmo de bɛba. Nti efi hɔ no yɛnte ɔmo nka biom ara. Nti on the 10th na ɔmo amfrɛ no, on the 12th na me me father no frɛeɛ, ɛyɛ me pastor no frɛeɛ sɛ afei yɛnte mo nka, na ɛyɛ dɛn na moahyɛ date na date no aso aba ho na monka biribiara. Na ɔpapa no se yɛn nyinaa yɛnhwɛ deɛ kookoosɛm ayɛ. Ɛyɛ hwan no no? Akwadaa no ne papa. Aberanteɛ no a ɔnye me ba nye ne papa. Ɔse yɛnhwɛ deɛ kooko ayɛ. Kooko nsɛm ayɛ. Na de kooko na ɔde bɛtutu ne ho aka. Nti akwadaa nso n'adwuma asɛe. Na me sɛ o, na sɛ biribi saa koraa a, moahyɛ on the tenth. Nti sɛ nneɛma asesa anaasɛ wim asakra na sɛ on the tenth no montumi mma a, ɔwɔ sɛ eight and ninth no motumi frɛ sɛ on the tenth no yɛn ho bɔ no anso nti montumi mma. Na mmom ɛda sei yɛbɛba. Na me papa no bisa wɔn sɛ, Enti da bɛn na mobɛba? Na ɔsɛ wɔn ntumi nhyɛ da seesie a because wɔn hyɛ 2 weeks na sɛ wɔn amba a na kyerɛ sɛ wɔn adi ntorɔ. Wei ne si Thursday. Saturday no mowɔ eyi ase na boy no maame frɛ me. Ɔse ne ba ne ɔno na ne ba ne Gideon no na ɔpɛ m'akyɛw ɔpɛ sɛ akwadaa no ɔbɛtena ne nkyɛn na ɔwo. Ɛyɛ wo babaa no. Ɛyɛ me babaa. Seesei a wo babaa no wɔ yi? Ɔwɔ sukuu. Ɔda so resua adeɛ? Mepɔkyɛe. Okay. Na me so maame, akwadaa no ɔnso awɔre. Ɔkɔ sukuu na wo ba no akɔ akɔfa no. Nti yɛmfa no mma awɔre. Nti mmara mma kwan sɛ ɔba abɛtena wo nkyɛn awo. At the same time koraa no, nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ no, mondi nhyehyɛeɛ no so. Na kyerɛ sɛ ɛɛ saa Domifa yi, ɛyɛ Mfantefoɔ nko ara nhyehyɛeɛ. Yeah. Ɛnni Ghana mmara mu. Ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ akɔyɛ sɛ kwasiawuo. Ɛyɛ ɛyɛ mo mo culture, Mfantefoɔ mo amammerɛ. Wate aseɛ? Na kyerɛ sɛ wamma ammɛsrɛ ababaawa no amfiri ɛna ne agya hɔ, ɛna wafa kwati kwan ɛne no adi akatim akapen agorɔ ama no afa yafunu. Ɛno nti na wogye no saa sika no. Na okay. Nti no ɔmaame frɛ me no a ɔka sɛ ɔpɛ sɛ akwadaa no bɔwɔ ne nkyɛn na me so akwadaa no nso awɔre na wo ba no aba abɛfa no ma wei problem wei aba nti mmra mma kwan sɛ ɔba abɛtena wo nkyɛn wawo ɛɛ ɛfiri maame no ano a ɛɛ sika a mogye hɛn no yɛbɛtua na yɛtua a yɛnyim deɛ ɛbɛgye akyire nti ɛmu no na mofrɛ boy ne na na ɔka ho a ɔmo baeɛ Eka kyerɛ no sɛ, Wɔfa, ɛɛ, yɛante mo nka. Mo nso a moamfrɛ. Me, me pastor na ɔfrɛɛ mo. Sɛ ɛnyɛ ɔfrɛ mo koraa a, anka momfrɛ. Nti no, Saturday no, boy no maame frɛɛ me. Asɛm a ɔka ni, sɛ sika no a yɛgye no, ɛdɔɔso, na yɛbɛtua. Motua so, yɛtua so a, yɛnnim deɛ ɛbɛdi akyire. Nti wɔfa, asɛm wei na ɔkaa no, ɛyɛ duru ma me. Nti, me nso metaa Metaa tsie ɔsompa program nso mɛkɔ akɛda ɔsompa na ɔmo ahwehwɛ mu ama me sɛ me na mebu ɔmo kwasea anaa sɛ ɔmo na ɔmo pɛ sɛ ɔmo sisi me a because saa 250,000 a yɛbɔɛ no boy no gye to mu sɛ ɔbɔhwɛ akwadaa no ma no awo nti na ɔma yɛtee so abɛdu 150 no. Na sɛsei a boy no so ɔyɛ deɛ adwuma? Ɛɛ boy no me bisaa no no ɔse ɔgye diesel supply wɔ Sehwi Bakwae. Na wo ba no ohun no wɔfa he? Saa time no na boy no ɔmo tɔ nsuo, ɔmo a ɔmo supply nsuo no, kia kia na ɔmo supply nsuo no nti no yɛ area hɔ na ohuu boy no. Na kyerɛ sɛ wo ba no ankasa no sɛ ofiri sukuu ba a ɔnhyɛ da nkɔ baabiara? Daabi. Nsuo no ba hɛn area hɔ ntsi ayɛ a na yɛtɔ bi. Panipa nti seesei ara no saa sika no a woregyeɛ no ɛrekɔyɛ dwetire de ama wo ba no anaasɛ abusua na ɛbɛkyɛ adie? Ɛɛ, Seesia no ɛɛ ɛkɔyɛ dwoteɛ because seesia no sɛ ɔwo koraa a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi ɛɛ atoa sukuu nso seesia a gye sɛ ɔtena fie ara ɔhwɛ akwadaa no. Bi so anka sɛ ɛnyɛ akwadaa no a nka result ɔwie sukuu na sɛ result no baeɛ a Ɔbɛtumi akɔyɛ adwuma bi asɔpɔto ne education ahaa na until ɔbɛtumi ayɛ adwuma bi until sɛ ne result no bɛba na kakra ɔbɛnya no sɛ yɛbɛtumi asɔ ne so a ne yɛasɔ ne so. Nti ɛkɔ ɛkɔ baa saa no ɛɛ sɛsi a ɔba no wanyem ɛm bosome bɛɛ sɛn. In fact da akɔdaa no ka kyerɛ me nam sɛ mebisa ɔmo no mebisa ɔmo mmienu nyinaa na kyerɛ sɛ ɛnyɛ 5 months. Mm. Hmm. Nti sɛsi a no ɔkɔ antenatal no Eh, date no, wɔde yɛn fɛn sɛ bɔ record book no kyerɛ sɛ somewhere March deɛ. Mm. Next month na. Ɛ eh, wɔ antenatal book ni mu. Pɔkyaa yi. Tiɛ sɛ ɔwɔ sukuu yi wɔn na etua no school fees. Ɛɛ eh, school fees dɛ dɛ nana dawuruma. Mm. Nti school fees ni dam sɛ ɛɛ nana do adawuruma deɛ PHS no. But provisions no adeɛ no dɛ mea na na mede kɔ. Me ne sɛ sese ɔso wɔ KNUST ɛna mebusa sɛ wɔnyim yɛ a wɔkoro yi hwan na tua sukuu fees no. Ɛna me kyerɛ sɛ school fees no deɛ nsɛ sisi a yɛntua school but petty petty things bi wɔ hɔ a school fo ɛɛ house mistress no bisa a na yɛ asɛn ma wɔn de kɔ. Ɛwɔ university hɔ. Mepɔ kyaa KNUST. Ana university sɛ yɛntua school fees. KNUST. Ɛne ɔman yi mentim bi anaa. Ɛyɛ SHS o, SHS. KNUST um, uh, SS. Ɛna ka no saa yi. Ka no saa ma me. Na okay. Ah, wɔte no ani abere yi. Eh, wonya wonya ntwa abari ano. Yee. Adeɛ ɛdɛ wɔ baabi o. Adeɛ ɛdɛ wɔ baabi. Mframa no bɛbɔ. Karakyie tie sei paa wo haw paa ne sɛn? Me haw ne sɛ saa sika no a ɔmo ankasa eh, yɛne ɔmo tena ase a ɔmo srɛ nteso ma ani bɔduu 15,000 no na ɔmo hyɛ date sɛ ɔwɔ sɛ ɔmo de ba no date no so yɛ no ɔmo amfa amma ɛɛbɔ so ma aka 2 days ma date no so aso no ɔmo antumi amfrɛ hɛ nti na mahu sɛ na deɛ ɔmaame ka to so mahu sɛ ayɛ sɛ ndaadaa kwan bi na ɔmo pɛ sɛ ɔbɔ ne yɛfa so nti na meda aba dan mo sɛ Momfa kwan mmra kwan so na mongye sika no ma me because eh ɔna na me di kan kyerɛ mu no sɛ akwadaa no wie SS seisiai a bi a ɔbɛpia obi ne paa bi adi na kakra ɔbɛnya no ɔda hwɛ until sɛ result no bɛba seisiai na akɔba no saa no akwadaa no ɔwo a na ɔwie school a ɔntumi nkɔyɛ adwuma biara ɛna seisiai no ɔmo bɔ twerɛ somewhere May Doctors na ɔmo aka sɛ ɔwɔ antenatal fo na ɔmo aka sɛ March na ɔbɔwo. Mentumi nhu sɛ ɔbɔwo ansa na ɔmo exams time no aso anaa sɛ ɔmo bɔtwerɛ wie ansa na wawo. Mentumi nkyerɛ. Nti ɛbɛn sɛ wawo seesei ara na sɛ exams time aso a gye sɛ ogyae paper no na ɔtena fie until next year. Oh, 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 oh. N'ase kasa bɛɛ paa na ne maame kaeɛ a ɛhaa Ne woɔ? maame no frɛɛ me no, ɔse ɔno na ne ba no Gabriel a ɔnye me ba abaayewa no anyem no, na ɔsrɛ ma ɔpɛ sɛ abaayewa no bɔwo ne nkyɛn. Na ɔse, O maame, akɔdaa no ɔnso awɔre, ɛyɛ agor na ɔmo ekogye na wei no aba. Mo mmɔgyee awɔre mfir n'ebusuanyi biara hɔ, na amambra a nhyehyɛɛ no mo hyehyɛɛ no so. Munnyi nhyehyɛɛ no so, ntsi onntumi mmɛtsena wo nkyɛn nnwo saa. Ɛɛn, ofi Maame no a, ɛɛn, sɛ womfa no ma me a, sika a mogye Gideon no, yebetua, na yetua a, yennyim dza ebedi ekyir. Asɛm a Maame no kae. Ɛno ne kasa a ɛhaw no. Yeah. Ɛɛ, wɔbɛtua, na wɔnnim deɛ ɛbɛdi akyire. Yeah. Ɛno nso koraa, me ɛhwehwe m'aso kakra. Ɛɛ, producers, momma, momfrɛ aberanteɛ no maame no mma me. Momfrɛ aberanteɛ no maame no ma me, ɛsiane sɛ ɛɛ, kasa bi wɔ hɔ a, w'adwene nkyerɛ sɛ woreka no traa, nanso so no, na ne, ne meaning no, ne nteaseɛ no akɔ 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 akɔyɛ asɛm foforɔ. Pɛ nipa na saa amammerɛ yi a wo ne ɛɛ, aberanteɛ Gideon abusuafoɔ yi die no, ɛyɛ Mfantefoɔ nyinaa amammerɛ anaa? Ɛɛ, yeah. Ɛyɛ Mfantefoɔ. Wei, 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 Ɛno na ase yɛfrɛ no sɛɛ no. Domifar, na kyerɛ sɛ wabɛwie obi dehyeɛ. Nti ɛɛ obi a wanyɛ mfantini ba bi ho adeɛ na ɔne no anyem biara no, ɛɛ Domifar etia no. Ɛɛ sɛ ɛho sɛ obi wɔ hɔ a, bi a. Sɛbisɛbi o, mprɛtwe bi koraa wɔ hɔ a, ebusuafo no nyinaa nyim sɛ bi a Osumasi ɔne wei na ɔwɔ hɔ but bi a ahoboa ntsi nso yɛ ntsi na ɔmmɛyɛɛ no ho ade but ebusuafo no nyinaa nyim ɔno nko ahaa. Na sɛ ka ɛɛ ka me ma ho nim no deɛ, ka aberanteɛ no agye atom sɛ ɛyɛ ɔno ara deɛ, ɛɛ sɛ ka kwan bi so dori fɛ yi ka mode kyɛ no anka yi o anaa? Ah agya, ana mekyerɛ mu sɛ, seesei ano sɛ akwadaa no wo seesei a, sɛ ɔyɛ n'exams no wie na sɛ nka ɔnwoeɛ a, ɔbɔtumi akɔdi paa bi a daakye bi ɔnya obi ne bo sɛ toɔ so a, na ɔde toɔ so akɔ n'anim. Seesei a na akɔba no saa nso ɔwo seesei a, gye sɛ ɔtena fie bɛyɛ eh, six months anaasɛ one year ma akwadaa no ho yɛ ne den ansa na sɛ ɔbɔtoa n'adesua so a na watoa so. Ɔno nti na me yɛgye sika abusuafo no gye saa sika no for dwetire ato akwadaa no hɔ no. Ah na kyerɛ sɛ wɔn gye domi fa no a na mo de ato akyire sɛ in case sɛ abranteɛ no anhwɛ no a Yeah. na mo de atoa no hwɛ no Yeah. so na ankɔfa ɔhaw biara amfa amma. Seesei ɛnnɛ koraa me ne boy no kasae no na asɛm a ɔka ne sɛ seesei a adwuma asɛe. Na mese ei nyimpa a meka wɔ me tirim sɛ nyimpa a ɔnwoeɛ koraa na seesei a w'adwuma asɛe yi na ɔbɔwo a nnuro tɔ ne hospital kɔ na adeɛ Ɔno deɛ ɔbɛ ne ɔbaa so wo a adidim sɛnea ɛsi teɛ yi na sisi a w'adwuma asɛe yi na ɔno wɔbɛyɛ ne dɛn? Hmm. Panipa nti ɛɛ eh, sɛ mogye domi fa yi a na sɛ aberanteɛ no ɛɛ eh, ababaawa no wo na ɔyɛ so ɔbɛto akwadaa no din a mobɛma no kwan ma no abɛto ne din? Ɛɛ oh ɔno deɛ ɛɛ ada no a yɛhyia no mpanimfoɔ no bisaa no sɛ ɔbɔware no na ɔse ano ɔbɔware no nti no ne nneyɛɛ no na ɛbɛkyerɛ. Mm. Na sɛsi a ɔka so ɔbɛware no, na mo asa agye de kwaseabuo sika yi, ɛɛ saa sika no mobɛtumi de ama ne back na ɔde atoa n'awadesɛm so, anaasɛ ɛno deɛ ɛbɛkɔ akɔyɛ kwaseabuo sika ahye mu? Ɛɛ ɛnna ɛyɛ kwaseabu sika ahye mu sɛdeɛ o. Because ɔna mekyerɛ sɛ seesei a no, sɛ akwadaa no wo seesei a, sɛ ɛnyɛ wei na aba a, nka ɔwie sukuu a, bi a ɔbɛpɛ obi ne paa bi anaasɛ ɔbɛnya store bi akɔtena ano ayɛ alaala kakra, nya kakra ato hɔ a, ɔpɛ sɛ ɔtoa sukuu no so a, na kyerɛ sɛ masɔ no so na ɔda atoa so. But seesei a na akɔba no saa no, ɔwo a gye sɛ ɔtena fie bɛyɛ afe ansa. And me ti a, Nyame anyɛ me adom na sɛ me ti anyɛ nyɛ su na bi a eh, during the exams no na sɛ ɔkɔwo a, ɔntumi nkɔtena paper so. Ɔnnya akwadaa no wɔ fie a ɔnkɔtena paper so. Ɛkɔba no saa a, gye sɛ next year ansa wɔasan aregister. Oh, Ɔno nti oh. na yɛgye saa nkwasia gu so. Ɛɛ, ɛyɛ ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Ɛɛ, panipa, saa Mfantefoɔ amammerɛ a ɛɛ mode ato akwadaa yi so yi, sɛ ɛkɔ kɔba no sɛ sɛ aberanteɛ no antua na mpo mɛfa no sɛ wamfa amma ha a, amammerɛ ne amanneɛ bɛn na mobɛyɛ mobɛtumi ayɛ de atia aberanteɛ no? Ɛɛ, wei no, me mehwɛɛ sɛ ada sɛ nka mɛma polisifo akye no. But me ankasa metaa tie mo program nti na mamfa ankɔ police station, mansɛ mamfa ankɔ court no na mede baa ha no. Kwan a moboa me a me nsa bɛka saa sika no a ɛbɛda hɔ ama akwadaa no. Nti na wɔn adwene sɛ sɛ ɛnyɛ ha na mede ba nka police station anaasɛ court na nka yɛde bɛkɔ. Bɛɛ metie me program nti na wɔma mede baa ha no. Ɛɛ ɛnkane no na kɔɔto mmaeɛ no na yɛnni mediation center sɛ radio a me ne wo yɛ a me ne wo di nkɔmmɔ a wode w'asɛm aba sɛ yɛnkɔ wɔn hɔ yi. Nananom na na ɛdi asɛm. Na ɛno na na mepɛ sɛ metim sɛ Sɛ kɔkɔbaa sɛ Mfante kurom na asɛm wei asie na abranteɛ korɔ a wakɔ akɔwia wo ba no wɔ aberɛ a wanka ankyerɛ abusua no, amammerɛ ne amanneɛ bɛn na mobɛyɛ de agu ne soɔ sɛ wantua sika no a? Ɛɛ ɔno yɛbɛkɔ akɔsama boy no na n'abusuafoɔ. Nti nka ɔmo ba no koraa no ɛhɔ no ankasa yɛtena ase no nka abusuafo no bɛgye ansa na ɔmo asɔre. Ɔno sɛ moannya ne nyinaa koraa a, na moahu sɛ mode bi atɔ aseɛ a akɔyɛ stamp. Ti saa amammerɛ wei ɛda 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 so ɛwɔ ɛkɔ so wɔ Mfante kurom. Saa no so koraa no schnapp ka ho. Na Adeɛ no a wɔpɛ no koraa no ɛɛ biribi nti na yɛnni sɛ schnapp no. Nti yɛduru fie no na mebisa boy no na ɔse o na schnapp no koraa ɛhyɛ yɛn bag mu but biribi nti na yɛn yɛnni sɛ schnapp no. Nti ɛyɛ schnapp ne saa nkwasiabu sika no. Kwasiabuo sika no deɛ, sɛ ɔno woannya ne nyinaa amma koraa, yɛka m'ani sɛ a, kakra a wonya bɛɛ no, na wode ato aseɛ, na akɔyɛ biribi te sɛ nsisɔ aba, na afei woahyɛ da a wode deɛ aka no bɛba. Na kyerɛ sɛ saa amammerɛ wei wokɔ Oguamma mu a ɛda so wɔ hɔ? Ɛɛ, ɛda so wɔ hɔ. Da so wɔ hɔ? Yeah. A nananom adi soɔ? Ɛɛ, me me kurom deɛ, ɛda, ɛda so wɔ hɔ. Me me firi Mankasim. Wofiri Mankasim? Yeah. Ɛɛ, ɛhɔ deɛ nam wɔ hɔ paa. Ɛneɛ sɛ neɛ ɔwo deɛ nam deɛ Mankasim deɛ wɔbɛbrɛ no sɛ kɛntɛn koraa wɔde yɛ a bɛduru ha. Wɔahyehyɛ nofoɔ ama akwadaa no anya bi anom te sɛ abena apea adeɛ no. Ei, ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ, Ghana ha, amanfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ, wɔmfa nni agorɔ, wɔnto ntwene. Ɛɛ, baabi te sɛ frafrafoɔ sei, ɛɛ, wɔn nhyehyɛeɛ no, Ghana ha no, ɛɛhu kyɛn nhyehyɛeɛ biara. Ɛɛhu papapapapa a, wɔnni agorɔ. Na Mfantefoɔ deɛ, na nka menim sɛ, sɛ woanyɛ ɔbaa no ho adeɛ na ɔwu mpofiri mu wu a, Na ɛwɔ sɛ ɛɛ, na deɛ me menim sɛ yɛsɛ yɛ sɛ ɔne no da ma adeɛ kye, na ɛneɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ a, wayɛ ne ho adeɛ ansa na yɛatumi akɔ akɔ akɔsie no. Ei, ɛneɛ Mfantefoɔ nso amammerɛ nso ebi ho ehu paa o. Ɛsɛ wosi sika a mogye no yi yɛfrɛ no sɛn? 15,000. Ɛɛ, Mfante mu no yɛka no sɛn saa Kwasi sika no? Dorifa. Domifa. Domifa. Ɛyɛ asɛm o. Na aberanteɛ no ankasa so firi he? In fact, aberanteɛ no deɛ menyim baabi a ofi but Maduma ha no na me ba no kɔkyerɛ me fie. Okay. Na mesɛ edwumasɛm nti na cause first no na ɔtɔ ɔmo a ɔmo supply Nsuo. sachet water bi. Na wohwehwɛ mu a aberanteɛ no adi mfie sɛn? Um, 25, 26. Na kyerɛ sɛ wo ba no koraa so wɔ 17. Yeah. Na kyerɛ sɛ asɛm koraa saa wɔ ho. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Ɛyɛ 1725 koraa no a, asɛm wɔ ho. Ɛɛ producers, mofrɛ aberanteɛ no maame ma me anaa mobɛnya aberanteɛ no koraa ama me a, ɛɛ yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ mofrɛ aberanteɛ no ma me, mekɔ commercials aba sisi a. Ɔdɔfoɔ, 21st Clinic yɛ sciatica expert, ɔdɔfoɔ. Ɛɛ yɛkɔ sciatica expert foɔ no hɔ. Ɛyɛ 21st clinic. Ɔdɔfoɔ saa sciatica sciatica no ɛyɛ tirim yadeɛ a ɛfa osisi ɛfa osirim wo nan kɔkɔm a ɔdɔfoɔ ɛɛ saa sciatica ntirim yadeɛ ɛyɛ yie papaapa a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na sɛ yɛpɛ sɛ yɛsu sciatica yadeɛ no ase a agye sɛ 21st clinic nkutoo ɛna ɛbɛtumi akɔyɛ saa mmoa no ama nneɛma nso atumi afiri wo so ama me ne wansɛ yadeɛ nipa bɛnya wo so a na ɛfiri yare koro yi ara Ɛyɛ 21st Clinic ɛna ɔdɔfoɔ mekamfo na mede ama wo. Laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii 21st Clinic wɔ bi. Massage no nso ɛredi dwuma a ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛade bibire biada. Yɛmfa nkɔdan 21st Clinic na ɔntu aseɛ mfa mma yɛn. Kumasi Ɛhwɛn Overseas Adabraka, Sompa TV, Sompa FM no aborosan anim ɔne no no na ɛwɔ hɔ. Wɔ Boase, Council Quarters, Court Junction wobɛhu wɔn wɔ hɔ. Nkran, Sunyani, Nkoranza, Techiman 21st Clinic ɔse nyɛ me nie. 0540311311 0540311311 Ɔdɔfoɔ Fada Martins Herbal Mixture ɛno ɛna dodoɔ no afrɛ no Roman Fada aduro no na Roman Fada aduro no ɛbaeɛ no dodoɔ no ara na ɛdi ho adanseɛ o dodoɔ na akyerɛ gu so sɛ hwɛ ɛduru baabi a ɛɛ sɛ wo nan ɛyɛ ɔya wo nan ase ataatae wode nsa mia na atom no ɔdɔfoɔ amanfoɔ kyerɛ sɛ hɛ Kidney no na ɛbɔ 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 mpɛmpɛnsoɔ no. Ɛyɛ Martins um, herbal mixture a dodoɔ no afɛ Roma afa daduro no. Ɛyɛ stroke no ebetu aseɛ. Wo honam yɛ ɔya, woayɛ mmerɛ, ɛɛ honam yaya aba wo so. Ɔdɔfoɔ pɛɛ pressure ne diabetes no nso ɛredi dwuma o. Yadeɛ koankoro biada ɛyɛ Roma afa daduro ɛna mekamfo na mede ama wo. Baabi a yɛtɔn nnuro tu nnuro wɔ man Ghana mu biada wobɛnya bi atɔ. Ɔdɔfoɔ yɛmfrɛ wɔn wɔ ahoma wei so ɛ. 0247 919 122 0247 919 122 ɛyɛ Fada Martins Herbal Mixture dodoɔ no afɛ Roma Roma fada duro ɛna mekamfo na mede ama wo. Women of Faith ɔse the Lord is our victorious banner. Women of Faith ɔse indeed the Lord is our victorious banner. Wɔdɔfoɔ, ɛɛ TikTok no so owu. Anɔpa na onum bia da ɔhene ni adasoa ne Women of Faith sɛ wɔbɔ mpa yɛ su awura gu awurade so ani. Na Bible no ara ka sɛ yɛnya mpaebɔ da biara da. Ɛno nti no ɔse hwɛ yɛbɛsu agu so ɛfiri sɛ ɔna abɔɔ yɛn ɛna wote deɛ woyɛ aseɛ. Mpaebɔ no asekyerɛ ne sɛn? Ɔmaa no dodoɔ no ara na akɔ awadeɛ wɔnya yafunu mfa nwo ba. Brɛ Women of Faith ne Ɔhene Ni Adaso ase hwɛ ɛɛ mma no na yɛrekyekyɛ no o Eguate kuro tɛm ɛda Memene da Cultural Centre ɔdɔfoɔ ɛnyi ho mfiri mu ate na yɛnkɔ bɔ mpaeɛ no mpaeɛ ni mpaeɛ na Women of Faith se ɛɛ sɛ anidasoɔ ɛwɔ hɔ nko ara deɛ. Ɛɛ Nyame ɛbɛtumi ayɛ ne nsɛnkyerɛnne. Wɔse sɛ wɔnya wɔn menses o, wɔannya wɔn menses o, wɔn deɛ wɔn bɛnyem, ɛmfa wɔn ho. Ɛyɛ Women of Faith ɛne Ɔheneni Adazoa ɛno no. Ɛno nti ɛda Memeneda no ɛyɛ Cultural Center. Apostle Doctor Megashi wɔfrɛ wo. Na Apostle Doctor Megashi se menka nkyerɛ wo sɛ hwɛ, wɔno na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda Megashi Herbal and Spiritual Center no ano. Ɔrɔfoɔ yadeɛ bɛn na Megashi wɔntumi ntu aseɛ ɛmfa ma wo. Na da biara da no wɔse ɛɛ Ofosuo ɛɛ mepɛ sɛ Ghanafoɔ hu deɛ metumi ɛyɔ. Ɛnka yadeɛ biara na mmom Ɛɛ, sɛ wo ho dodo wo anaasɛ wote wo wedeɛm sɛ woyare deɛ, ɛyɛ me Apostle Doctor Amegashi, me na mɛtumi aboa wo saa ɛkwan no soɔ. Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ Apostle Doctor Amegashi aso yɛtene no yie. Apostle Amegashi, ɔbɛtumi aboa yɛ papapa na nnoɔma akɔ nkan yie paa na wɔde ama yɛn. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ Makro, na Makro hɔ no, Ɛ o police station hɔ no pɛɛ na abɛhu Apostle Doctor Megashi yɛnkɔ yi na yɛne no nkɔ na yɛnkɔdi ka so bom na nnoɔma nkɔ ma yɛn. Norvigi Studios oo kɔɔ. Na Norvigi Studios no ɔdɔfoɔ cameras ekura wɔn no nyɛ asɛm ketewa. Ɛ sɛ wo shoot Ghanaian film no ɛyɛ Norvigi Studios Ɔbɛboa wo paa. Na apontoɔ ne abadintoɔ ne ayiyɔ no ne naawɔtwe dadie no nyinaa, na sɛ nkae dum foto na wobɛtwitwa, anaasɛ video na wode bɛto nkyirimma hɔ na wɔn abɛhwɛ deɛ, ɛyɛ Norvigi Studios na mekamfo nam de ama wo. Ɛɛ Ghana ha yi ara na wɔwɔ, Nkran ha yi ara. Ɛɛ Mallam Abaase, First Kokroko Street no so pɛɛ, ɛhɔ na Norvigi Studios wɔdi ne dwuma. Yɛnkɔ hɔ yi, na ɛneɛ yɛnkɔ na yɛ dwumadie no yɛmfa nkɔhyɛ wɔn nsa, na sɛdeɛ wɔn camera no ani yɛ fɛ no, Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛyɛ 0574 715 778. 0574 715 778. Ɛyɛ Norwegian Studios ɛna mekamfo na mede ama wo. Tagore Herbal Mixture and Capsules kɔɔ. Tagore Herbal Mixture and Capsules. Ɔdɔfoɔ, ɛduru baabi a nom aduro, na wopɛ aduro papa so akyiri akwan deɛ a, ɔdɔfoɔ, ɛnni akyire koraa. Ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules ɛna mekamfo na mede ama wo. Ɛɛ bɛrima, wonka gya nka se wɔ mpa mu o, dabi o. Mmaa no gu w'anim ase o. Ɛɛ na saa mmarima no koraa no ɛduru baabi a wɔn mmarima yɔ no ɛwɔ fam no a, ɛntumi koraa mpagya no. Hwɛ, pɛ wɔn pɛ mmaa nkɔmmɔ, pɛ wɔn pɛ mmaa nkɔmmɔ, bobɔ bobɔ mmaa ato, adeɛ so ntumi mpagya. Tagore se brɛ yi, Ɛneɛ sɛ wobɛbɔ na watumi afili na wafili gbɛnzɛ paa deɛ a, ɛ ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules ɛna mekamfo na mede ama wo. Ɛ bɛma no bɛpagya kamakama. Na bɛma no so koraa no, ɛpagya a ɛwɔ sɛ mu yɛ den, ɛwura mu a na agye tiri, ɛno na mmaa no pɛ paa. Ɔdɔfoɔ, libido no yɛ asɛm foforɔ o, atenka no wɔ fam, ɔbaa, bɛma, ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules. Infections no adokoro Ɛɛ na saa infections no a yɛka yɛka no, amanfoɔ mmu infections no, nanso awudie a ɛredie no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛbɛwo akwadaa na n'ani yɛ no ya, yɛbɛwo akwadaa na ɔyade, yɛbɛwo akwadaa na ne ti ayɛ kɛse. Infections no ara na ɛreyɛ saa nsɛnkyerɛnne no. Ɔdɔfoɔ, ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules, yɛntɔ bi na yɛmfa ntu yɛn yadeɛ ase. Baabi a yɛtɔn nnuro tu nnuro biada, ɛyɛ Tagore Herbal Mixture and Capsules, woduru hɔ ara na wɔabɔ saa din no, 0243 228 296. 0243 228 296 Tagore Herbal Mixture and Capsules ɛna mekamfo na mede ama wo kama kama. Ɛɛ pa nipa ka wakoma to yam ate. Ɛɛ akɔdaa no mfie no ɛne ɛɛ ɔbabaa no mfie no ne abranteɛ no mfie no koraa no ɛɛ ayamhyehye yɛ yɛ abam san sɛ ɛɛ ɔbabaa no koraa ɔnuru border line no so. Ɔno border line koraa ɛsɛ yɛ check no sɛ okura nu bɔne wɔ soɔ. Wote deɛ meka no ase? Nti no kwan bi so koraa no bɛɛma no ɛɛ ɔyɛ aha adwene, ɔyɛ aha adwene. Sɛ ka aka one year na ka wadi 18. Haa nti no kwan bi so no ɔyɛ aha adwene. Ɛɛ abusuafoɔ mma ɔmo mpirepire gya nkɔfa asɛm mma, asɛm nni fie. Ɛɛ hwan na edi asɛm yi akyi ɛsiane sɛ. January January 30th bia na onyaa 17. Na kyerɛ sɛ ɛɛ ɔnyemeɛ koraa no na ɔwɔ 16. Ɛso nkrataa no wɔ hɔ. Ɛɛ nti duru baabi a wofa wo size a ɛbɛboa wo na akɔ akɔfa asɛm ammrɛ wo. Ɛm sɛ motena ase a moka asɛm no mo ankɔtu age no amma wɔn anhu deɛ wayɛ. Wate mase? Okay, kɔ akoma to yam wate. Deɛ ɔdi asɛm no akyi taa kɔkɔ sɛ akyi wo a. Ɛɛ, yɛnhwɛ. Na ɛɛ, ɛɛ, moamfrɛ maame no. Asɛm no bae, moafrɛ maame no. Wo deɛ tena ase ayi. Akɔ aba. Biribi abɔkɔ. Nyankopɔn adom. Asɛm no baeɛ, wo, wo, ɛmu nhwehwɛmu wo, woyɛ maa no kɔsii sɛn? Yo, Ofosuo, eh, ma memfa nkyɛ asononko mfa ma eh, me amadeɛ nyinaa, ɔsɛe, ɔyɛ electrician Ɔyɛɛ wɔ. kaa yi koraa anyɛ yie, nyaa ne nkyekyea, Oh, nwee ɔsɛe, wo ho. wabɔ mmɔden, ɔno na ɛmaa kaa no. Ɛnnɛ koraa kii yi kaa mu. Ɛnyɛ hwee, ɔsɛe, wo Asafo Tɛm, mede nkyea sononko ma wo. Ɛna saa nso biom ɛna Nana Bedi Dɛ. Ɔno nso yɛ dɛn na ɛma wo? Ɛɛ Nana Bedi Dɛ deɛ ɛɛ me fie ɔn sɛ me bɔ pagola bi wɔ hɔ. Ɛɛ Bedi Dɛ ɛbɛka ho maa ne bɔ maa me. Ayo. Ɛna Masa Amoah. Na ɔno ɔnyɛ nadeɛ na ɔsosɔ? Dabi wɔyɛ wɔyɛ saa kyeneɛ na yɛde car si aseɛ ɔn sɛ asikafoɔ no ɔmo nya sika a. Ɛɛ Nyankopɔn adaworo ma Nti ɛno bi na wayɛ no wo fie hɔ? Ama ee nya asɛm Na kyerɛ sɛ kakra wɔ ho. Kakra wɔ me ho. Nti obia wonhia mmoa Nti biem. ohu wɔ hɔ na ɛyɛ a me pake me car. Ah, mene sɛ wonhia mmoa, mo obiara mmoa wo biem. Dabi, mmoa deɛ mehia. Ei, na sɛ ɔne asikafoɔ na ɛbɔ. Na sɛ mene asikafoɔ na ɛbɔ a, ɛpo, ɛpo koraa sɛ nsuo tɔ gu mu. Ayoo. Ɛɛ, ɛɛ, sɛ madi kan apromise eh, me boss, ɔmo no asamoah sɛ. Ɛnkɔ hɔ, tilapia koraa wantumi antɔ, Oh, nkɔ afei hɔ. mese mɛma no V8, ala wonye me ni. Hwɛ. Eh? Ei, kwatere koraa sɛ wobɛma ntoma Mɛma a, wo V8. ɛyɛ sɛ wotie ne din o. Nana bi dii dɛ mede nkyea sononko maa saa nso biom na masa amoa. Wo na me exhaust no sɛe a ɛte a, wɔn nyinaa mo wɔ Cindy's wɔn taa sɔ ma me nti mede nkyea sononko to Nti wo kyea wɔn saa a wokɔ yɛ wɔn gye wo sika? Oh wɔn nyi me sika. Ayoo. Ae wɔn nyi me sika sɛ adwuma no bicycle sɛ ɛso mfasoɔ ne ɛyi wɔde sɛn? Free. Free ahaa nti no me nya bɔ din no nko ara deɛ a mede du hɔ nom aa me na prɔs nyinaa me ntɔ. Ɛnyɛ amemenfe na wode ɛbɔ wɔn aba soɔ? Oh ɛnyɛ amemenfe. Ayoo. Ɔpɛ ɔsɛ ɔsɛe tate yɛ m'adwuma ma me ɛnyɛ nnɛ nti nyɛ amemenfe. Yɛnkɔ yɛn anim Yo, ɛ. Ofosuo, eh, sɛ bi a na wowɔ problem na wowɔ haw a, yɛn number no na ɛda TV no so no. Na ma menka nkyerɛ ahwɛfoɔ, number no a ɛda TV no so no, ɛno no nyɛ phone lines no a yɛbia a. Mesrɛ wo, saa number no a ɛda TV no so sisiɛ no, sɛ woyɛ obi a wohwɛ me a, mesrɛ wo sɛ wonyɛɛ w'adwene sɛ wode w'asɛm anaa wonyɛ obi a woyɛ serious a, saa number no mɛmfrɛ. Because saa number no yɛ obi a yɛhia obi a n'ani abere a ɔpɛ sɛ yɛboa no Ɛɛ kookoosɛm, asasesɛm, ebia sɔfo bi adaadaa wo, kɔmfoɔ bi agye wo sika adi. Hwan na ɛredaadaa wo? Baabiara. Sɛ wowɔ ha ne yɛn di koraa no a, wohu sɛ na mekɔ Zebilla. Mente me ho ase Mente biara. me ho ase biara no, bɔ mmɔden na frɛ saa nɔmba no a ɛda TV so no. Wofrɛ a, wo haw biara a wode bɛba biara no, yɛbɛhwɛ na yɛatumi de ama wo. Sɛ wowɔ akyirikyiri so na wobaa so a, woantumi ankɔ a, mpanimfoɔ ama yɛ baabi a ɛɛ woantumi ankɔ a wobɛtumi ada. Nti mesrɛ wo, Nyame adom a ɔkyena anɔpa nonsia kɛn ne yɛwɔ ha. Wo deɛ ɔso woba a woso wohwɛ asɛm pɛ nipa producers no na woba a wohwɛ kɔkɔsakyi anaa ayi ɛɛ nkwantabisa Isaac a yɛbɛtumi ne wo adi nkɔmmɔ na wohaw bi a na yɛatumi ayi afiri hɔ de ama wo paa. Sɛ bi so a na bi a obi a ɔno ɔnhwɛ TV no Yɛn number no yɛ 0244. 0244. 80. 80. 14. 14. 26. 26. 0244. 0244. 80. 80. 14. 14. 26. 26. Saa nso bio no wobɛtumi awɔ 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. 0509. 0509. 43. 43. 84. 84. 84. 84. Saa number wei ɛna bi a woretie yɛn a wowɔ haw a wofrɛ yɛn a na wo so ne yɛakasa na yɛso yɛatumi aboa wo. Ofosu eh, yɛn nua bɛrima yi de asɛm no baeɛ no medi akyire na ɛnora ɛberɛ a yɛn nua bɛrima no de asɛm no baeɛ no mefrɛɛ ɛyɛ aba ababaawa no papa na me ne ababaawa papa no redi nkɔmmɔ no Ofosu sɛ wohwɛ ne kɔmmɔdie mu a ɛrekɔ a papa yi ɔnto n'adwene mu. 15,000 no Ɛyɛ aberanteɛ no eh, me na papa meka no. kyerɛ wo. Ɔnto n'adwene mu. 15,000 no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛnya. Na mmom 15,000, deɛ nti a meka sɛ ɔnto n'adwene mu ne sɛ, papa no statement a ɔno ɔreka no nyinaa ne sɛ, ɛɛ ne ba no a ɔkɔfaa papa wei ba baa no a wanyem no no, papa yi twaa aboɔ maa no. Ɔno kura yi ara, papa yi nso kyerɛ sɛ ɔwo a, ɔno na ɛbɛhwɛ noɔ. N'adi si, n'adidi sika, biribiara a ɛyɛ sɛ ɔyɛ biara no, Papa, ɔno na saa aberanteɛ, aberanteɛ no papa na ɛbɛhwɛ no. Wɔn gye too mu. Eti wɔn pene wɔn akyi wɔn kɔɔeɛ no, a wɔn san baeɛ no, wɔn hwɛ sisi a ababaawa no, sisi a ɛka ɛda hɔ, ɔrebɛwoɔ yi, n'adidi sika, ɛɛ ne ntoma fira mu, ɛne baabi a ne hospital kɔ ne adeade a, ofosuo so wɔn ka sɛ wɔn sɛ ɛgye papa wei 15,000 no ato mu a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ adwuma. Na afei koraa deɛ, papa no yɛne ne kasa no, ɔbusa yɛ sɛ, Na sompa no, ɛha yɛ kɔɔto anaa? Anyenyemu biara no, papa no de asɛm no ba hanom no, yɛyɛ kɔɔto anaa? Ɛna misa saa na ɔka. Ofosuo yɛ kasa na line no ɛkateeɛ. Na ɛhu sɛ asɛm no, wɔkɔtena ase a wɔka asɛm no, baakofoɔ nko ara ntena ase nka asɛm. Nti ɛbaa no saa no, ɛyɛ ababaawa no anaasɛ aberanteɛ no ne nana barima mmom na ɛka asɛm a sɛbesɛbe ɛyɛ nyansasɛm anaa ɛtɔ aso mu. Aba wɔ mu. Aba wɔ mu o. Na Nana no ɛrekyerɛ mu sɛ, Nyankopɔn yɛ adom a, mede wɔn ahyɛ Nyame yɛ adom a, Yawada. Ɔse Yawada no, wɔn bɛba ne atena ase na saa sika no a papa no reka no, sɛ nka wɔn bɛtumi ayɛ ho biribi kakra ade ama no, ɛsiane sɛ seesei abranteɛ no, n'adwuma a ɔyɛ a nka ɔde bɛtumi atua saa 15,000 no, n'adwuma no asɛe. Nti sɛ papa no hwɛ Nyame anim na ɔgye 15,000, ɔsɛ ɛgye hospital sika, ɔkɔwo a ɛmu ntoma, ɛmu adidie no ɛsɛ de ka ho a, ɛbɛha adwene. Na ɔno deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔntua sika no mmom, na mmom sɛ Nyame adom na Yawada no du na sɛ ɔbɛtumi aba a, ɔbɛfrɛ me. Sɛ ɔntumi mma nso a, ɔbɛfrɛ yɛn na afei deɛ ɛwɔ hɔ biara no, watumi aka. Nti ɔbɔ sɛ wobusaa me a, yɛne nana no, ɛɛ, abranteɛ no nana no kasaeɛ no deɛ, ɔno deɛ ɔse Nyankopɔn yɛ adom a, Yawada a yɛyivite no no, sɛ Awurade yɛ adom na biribi anka no a, ɔbɛba na yɛatena ase na biribi atumi ayɛ kama. Na mmom aberanteɛ no papa no deɛ, aberanteɛ no maame deɛ, Ofosuo, wanka asɛm biara a Ɛɛ, sɛbisɛbi na ɛtɔ kyerɛ asom. sɛ, ɛɛ, nyinsɛn no deɛ wɔagye. Nyinsɛn deɛ wɔagye. Emu hwɛ kɔsi sɛ ɔbɛwoɔ na ababaawa no ho bɛkyene nyinaa no, wɔate aseɛ. Wɔate aseɛ. Na mmom Mfantefoɔ amammerɛ no na wɔse wɔnnye ntom. Wɔse wɔnnye ntom. Na wɔbɛgye atom koraa no a, wɔhwan so. Ah, wɔse wɔhwan so. Ah, okay. Because wɔse 15,000 no a papa no ɛbɔ no adidi sika koraa ɛnɛ Ghana ha sika adidi sika ɛna ɛbɔ ka nti wɔn ka sɛ wɔn gye sa sika no a ɛbɛ ha adwene nti papa no nhwɛ aso kakra fa ma wɔn. Okay eh, yɛnkɔ twitwa bi, yɛnkɔ bobɔ bi, ɔdɔfoɔ eh, anigyeɛ ba a yɛnom sɛn yi o, saa na awerɛhoɔ ba nso so a na neɛ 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 nsɛn ne ɛdwɛdwɛdwɛ ne yɛnom a, ɔdɔfoɔ eh, bi a Ghanafoɔ agye atom na ɛmfa tipayɛ mma. Na ɛmfa hangover mma wo dɔfoɔ. Sɛ ɔbɛnom bi ano na wo fɛfɛfɛfɛ wo ho deɛ dabi, ebi nni, ebi nka ho koraa. Ɛdɔfoɔ, ɛyɛ club beer ɛna mekamfo na mede ama wo. Hɛ! Ɛɛ Maame Adu Twumua, wɔbɛdidii sɛ yi a, family kenke, club beer, ɔbobɔ bi, twitwa bi, na watumi ate bi adi paa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Abena Appiah maame no no. Hɛ! Maame wei, ɛɛ sɛdeɛ club beer ne ho te atɛsuo no, ɔnom ma no yɛ akɔnnɔ sɛ Ɔdɔfoɔ, ka wobɛdi didi a, ka korɔbeɛ no, wodidi a, wobɛtumi, wonom a, wobɛtumi ate bi adi, ɛɛ, na wo kɔnka nyinaa atuatua, ɛfiri sɛ aduane no, wobɛtumi adi akɔ akyire paa. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ, wonni mfeɛ du nwɔ, du nwɔtwe a, fa w'asɛm kɔ so, ɔbaa pemfoɔ so, mfa w'asɛm nkɔ so. Apontoɔ ne abadintoɔ ne ayiyɔ ne nnawɔtwe dadie no nyinaa, ɔdɔfoɔ, korɔbeɛ no na yɛde sɛɛfo o. Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔpɛ korɔbeɛ akyiri akwan, na ade sɛɛbo ahɔhoɔ a, ɛkɔ akyiri paa. Obi a ɛnoa ne klɔbo. Ɛyɛ asɛm o, amanfoɔ pɛ papapapapa, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛɛ mɛsrɛ ɛɛ ɔmanfoɔ bi a sɛbiaku sɛbia nyaado sɛdeɛ social program asi aboa ɔmanfoɔ wɔ Asantemam ha ɛne Ghana mam ha na ɛkwan bi so no wɔn kasa a na wɔkasa kyea wɔn nimdeɛ no, yɛ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ ha nyɛ kɔɔto, ɛkasakasa basabasa. Wobɛkɔ akɔyɛ so na ɔyɛ panimu bi a wɔnim deɛ o. Ɔkasa na n'ano n'ano kyeɛ wuram, ɛno kwakwa aseɛ kyerɛ sɛe. Wanyina na wayɛ mpanindeɛ. Yɛafrɛ wo na wontumi mma a, asɛm no de asɛm, yɛbɛka asɛm no. Na sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛtaa ka sɛ nyɛ panimu biara na ɛnim nyansa, nanso yɛwɔ panin papa wɔ fie. Ɔn sɛ abranteɛ no ne nana, menim sɛ ne maame papa a, anaasɛ ne papa papa a, wɔnim nyansa paa, Nyame nhyira no. Wagye asɛm no aka no kama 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 ama akoma koraa atɔ yam. Oh, the nation's uncle. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse wɔ daa. Nea wode ma w'amanfoɔ nyinaa nso nya bie na afei abrabɔ nkɔ n'anim. Ɛfiri hɔ nso a na wɔn a wɔde wɔn case baa no nso yɛasrɛ Awurade nhyira de ama wɔn sɛ ɔbɛkorɔ wɔn na asomdwoeɛ atumi aba na yɛako de akɔ yɛn anim. Na asɛm no ne kan yɛ kana, firi sɛ yɛwɔ yɛaka mmaa mu no, obi nyim obi Ghana koraa mmra na akoraa no nnii 18 years a, yɛwɔ kwan a yɛde onii korɔ fa so. Enti sɛ obi kɔnyem wo ba na onnii saa mfie no a, saa kwan no yɛde faa so anaa? No. Yɛamfa amfa so a, deɛn nti na ame amfa amfa so? Ɛno nso kasa kyerɛ Sompa wɔ ɔdɔ a FM. na ɛda abusua no ntam ne haw a agya no a ne ba nyem no mpɛ nti na ɔse yɛnyɛ no saa. Okay, fine. Wɔamfa amfa mmara kwan no so so na sɛ monim sɛ wei yɛ mmara a ɛda hɔ ma tribe bi sei deɛ a, then yɛtwe ho daa werɛ nyɛ yie. Panyini se, Kraman ka ka a, ɔde ne wedeɛ na ɛko. Nti akwadaa no akɔfa ka no aba a, ɛwɔ sɛ yɛma no de ne wedeɛ ko na ɔte yaw. Nti sɛ mo abusua no so, Bible no so ka sɛ, wowo a wo bɔne a, ɛyɛ a wote wo baabi nka. Ɛyɛ Twerɛ Kronkron no asɛm. Ahaa, because sɛdeɛ wɔwo kwasea no, wɔwo nya amane. Anigyeɛ nni hɔ ma ododontwi agya. Nti abrabɔ mu no, sɛ wokɔ wo ba kwasea a, wonni anigyeɛ. Na ɛsɛ amaneɛ mu ara na abɛfa na ade akɔ wo wuo. Nti sɛ wo ba nya kɔ ka ka bi sei ba, na wo firi sɛ okay, wogye tom, wobɛtumi ahwɛ ababaa no a, ɛneɛ na yɛpɛ asɛm dɛ ɛka ma abusua no bo tɔ wɔn yam. Efisɛ obiara nim sɛ agya a ɔwoo wo ba, nyɛ ɔno ara ne akwadaa no kɔdaeɛ. Nanso wo ba na akɔka aba nti no, sɛ ɛbɛyɛ abusua nso ani nnye wɔn, yɛpɛ nkɔmmɔ pa di. 15 million yɛ 150 million a wɔgye. Papa yi, ɔgye a, ɛnso n'abrabɔ, ɔbaa wiase nyɛ nnɛ. Ɛnnɛ wo sɛ woyɛ mpa de woduru pa ka ho koraa 15 million, 150 million ɛbɛhye. Nti deɛn nko ara na ɛbɛyɛ? Nti fa nipa no tena ase na ka asɛm a ɛbɛtɔ n'asom, ɛbɛma abotɔyam aba. Na afei woahunu sɛ nkoraa mmienu na akɔdi agorɔ de mfomsoɔ no aba. Sɛdeɛ woampɛ sɛ sei na ɛwie wo ba no, saa ara na me nso mempɛ sɛ na me ba bɛkɔ akɔyɛ saa. Although na ɛyɛ barima deɛ, anka mɛhia sɛ ɔno nso akɔ sukuu, na anka ɔde animuonyam rebrɛ me. But seesei no ɔno akɔfa aba no yɛ ka. Nti agya, yɛn nyinaa yɛnto yɛn yaw nkone, na yɛnhwɛ sɛ akoraa no bɛnya asomdwoeɛ. Ɔyɛ nipa, wobɛhunu sɛdeɛ ɔbɛsi ayɛ no. Na yɛababa apa hɔ nso aka akyerɛ no kakra sɛ, Ɛtɔ mmerɛ bi a nkoraa no nso asoɔden. Wote a woka no, obi nso bɛka sɛ ɔnyaa nteteeɛ yie a anka wankɔyɛ saa. But akwadaa si akwadaa bɔne kwan so a, wo nteteeɛ nyina ɔbɛme afrɛ wo sɛ sɛbe wo ɔkwasea. Nanso so na bi ayɛ good trainer, ebi a wote fie ayɛ well discipline, but na wakɔfa wei de abrɛ wo. Nti ɛno nso nya ba wie a, ɛno nso yɛhwɛ na yɛhunu sɛ abusua no bɛtumi asɔ mu na ɛmma wo ba no ani nyɛ ɔyɛ a, nanso nea wokura mu bebree no na wagyae mu na asomdwoeɛ no aba. Efisɛ ɛtɔ mmere bi a nea yɛregyeɛ no, yɛgye wie a yɛbisa sɛ, Yɛbɛtumi ahwɛ yɛn ba no anaa? Sɛ yɛbɛte yaw na yɛntumi nhwɛ akwadaa no deɛ a, na obi bɛhwɛ no deɛ a, adɛn na yɛmfa mma wɔn nkɔhyɛ mu na wɔnkɔ? Ɛte sɛ agya a ɔbɛrekɔ awareɛ, na nneɛma a wodi man de, wofiri sɛ ɛbɛboro barima no ahoɔden so. Owie a, ɔbɛyɛ dɛ akɔhwɛ ɔba no ama n'ani agyeɛ. Enti abusua no hwɛ na wɔnyɛ kwasea, na wɔbɛtumi ahwɛ ɔba no yie nso a, nyɛ nea wo nso wode rekɔhyɛ wɔn ko a ɛde yaw bɛba. Always ɛno na yɛnwene ho. Wɔ papa no a ne ba afa wo ba no, ɛnyɛ nea ɔpɛɛ ne ba sɛ n'abrabɔ nyɛ no no nti ɔwɔ yaw tia ne ba no. But ne ba akɔfa aba nti wansɔ mu ɛde animguaseɛ bɛba nti na ɔresɔ mu. Nti da biara ne ba no ho yaw ne n'ahi wɔ ne mu. Ɛna wo nso a pɛɛ sɛ ɔba mmɔ bra no, wo nso so wonim wo fees a wotua ne nea na wopɛ wo ba ɛna wannya no saa. Nti wo nso wo ba no ho ahi wɔ ne mu nti kɔbisa sɛ papa a ɛnyɛ ɔna ne wo ba kɔdaeɛ na ne ba asoɔden na ɔne no akɔda na wahu sɛ saa ka wei nyinaa ɛbɛgu ne so na ɔse ɔmpɛ sɛ w'ani bɛyɛ ɔya because ne ba ne ɔbaa no anka ɛbɛyɛ ne ya nti ɔbɛhwɛ na ɔsan aka kyerɛ no sɛ extra money bi because ɛyɛ amammerɛ ɔmmɛtua bra ɔnnii sɛbe ɛtwɛ biara ya wo deɛ wofiri sɛ nkɔmmɔ wei sɛn na ɛbɛyɛ ɔbɛte ya no ɔhwɛ a deɛ ɔbɛka sɛ okay mekɔyi me last abrɛ wo 15 million deɛ ɔbɛtumi ahwɛ akwadaa no a ɔnhwɛ no afei akwadaa hwɛ no nso so ɛka wɔ mu kyɛn 15 150 million no. Ahaa, ɔbɛyare ahomakye. Ɔsɛ sɛ ɔhu sɛ yɛde nsuo bɛsi ne so. Ɔsɛ sɛ ɔhunu sɛ biribi, wɔbɛdidi, wɔbɛfira ntoma, hospital base ne adeɛ. Sɛ woka sɛ wogyeɛ no na papa no yi n'ani sɛ ne ba no nko ara mmɛyɛ a, ebia akwadaa no nko ara ntumi. Wobɛ regret sɛ wogyee 150 million no because ɛbɛhye ntɛm afiri kwan no mu na afei wo na ɛka no bɛyɛ wo ka. Da biara afei wohu wo ba no a na wo bo te. Nti abusua no mmienu na wɔntena ase nnwene nhunu sɛ papa no a ne ba akɔnyem obi no, ɔyɛ. Waka sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no, ɔbɛhwɛ no. Anaasɛ me nso so, mewɔ akoma pa, sɛ wɔse wɔnhwɛ no a mɛhwɛ m'adeɛ, nti saa 150 no megye a, wɔhwɛ no o wɔanhwɛ no o mɛhwɛ m'adeɛ. Ɛno deɛ, ne yɛ gyina so a ne yɛ gyina so. Ɛnkɔyɛ sɛ yɛgye 150 no, wɔanhwɛ no a mede no bɛfa mmara kwan so. Papa no ɔnkɔ, ɔnsrɛ ɔbaa awareɛ. Ne ba asoɔden na ɛde aba. Saa na ansoma aba sɛ ɔnkɔ awareɛ. Wɔn nso n'asoɔden ne n'adwamansu na ɛde no akɔwie baabi a wawie no. Nti ɛwɔ sɛ mo agya no motena ase na mosese nea ɛbɛboa mo, na nkoraa no bɛtumi nso ho bɛtɔ wɔn kakra na aboa. Yɛ sɛ wode wo yaw nko ara akyi a, wode ɔtan bɛto wo ba ne obi ba hɔ, ama obi nso de ɔtan ato wo ba ne obi ba hɔ. Meka sɛ, woba asompa, ebia na ɔno ɔma asompa, ɔkɔ kɔmfoɔ hɔ. Nti wobɛhu sɛ ɔbɛgye bɛwie yaw no, akyire nsɛm no abɛwie bebree. Nti mɛsrɛ sɛ, wɔyɛ agya, agyafoɔ no mfa asɛm nsie, wɔn ntena ase. Akwadaa no ɔnnii 18, yɛbɛtumi akye wo ba no, ka ɛho nsɛm bebree. Mepɛ w'asɛm nti na manyɛ saa. Yɛnyɛ sei nyɛ sei na me ba no nya anigye a because mabɔ school fees ka mensan mfa mo mmɛhyɛ ka biara mu bio. Ɔmo te aseɛ a na atwa. 150 million deɛ what is 150 million? Small time ɛbɛhye wei yɛ sika bɛn? Ne yɛnhunu na yɛn solve na asomdwie mmra. Sɛ ɔmo nso firi sɛ ɔntumi nhwɛ akwadaa no a, ɔnka nkyerɛ papa no sɛ nokorɛ ni me ba no ɔni wɔ aweɛ na wabɛdi nkwaseasɛm. Me nso mennya. Nti ɛneɛ 150 no deɛ yɛreka na ɔse menya kakra wei koraa saa de aka ho. Gye na wahwɛ ɔba asomdwie ma me. Akwadaa no bɔ so kakra sɛ yɛte no yie a, mɛgye no akɔhwɛ no na nya wo ba asomdwie ma. Ɛno nso na wɔn aka na asomdwie aba. Wɔn yeyɛ no sei a, bɛduru akyire na wɔn yɛ aka. Na nkwadaa no mmom da so da ne wɔn ho da, nanso na obiara mfa sika mfiri baabi mma. Ɛba saa a, mmarima no a yɛwoo mmaa no, yɛn ne yɛn mmɔbɔ. Wo ba no bɛdane kwaseampafoɔ, wo yere no na na ɔrekɔ akɔdi, nso na na wobɔ ka no. Enti ɛwɔ sɛ wɔma wɔn ani ba fam na wɔsese no yie, na agya no nso ani bere. Ɛba saa a, ɛkyena ne ba no koraa, wannya sika na ɛba no yɛ biom koraa, ɔtumi yere no twa no to ma ɔhunu sɛ nea ɔyɛ no asɛ ɔhaw ara na ɔrekɔpɛ de abrɛ no. Ɛyɛ mmaayewa wei. Nipa toa ne yɛ su o, mmaayewa wei. Wo tua fees pɛ to nnuro, pant ɛhyɛ ɔbaa ase koraa wo na watɔ na obi akɔ hwɛ. Ɛɛ Kwaku badi ɛya. Bɛ ɔmo a ɔmo awo mma mmaa na ɔmo anyinyini no ɔmo taa ka. Ya me deɛ ɛno deɛ a na ɛnha me but nea ɛya ne sɛ wakyerɛ papa no sɛ ɔnyinii ɔntumi nyɛ hwee ma ne ho nti daa mepɛ pant a Obu ne nsa a, da a, tɔ pad ma me. Na abɛte ara ne sɛ obi na ɛne no da. Wokɔhwɛ nipa yi a, ɔnni hɔ aweɛ de so. Nti wo ba no, me deɛ ɔyɛ me mmea nko nkoa me me. Ana kyerɛ sɛ Deɛ koraa sɛ Kwasi abuo no aba ha. Ɛɛ tan. But wobɛyɛ no dɛ, aba awie. Nti yɛnsese no yie na asomdwoeɛ ntumi mmra abusua no mmienu ntam. Yɛ a na yɛnkɔ. Menim sɛ yɛwɔ da na wɔbɛba. Yɛbɛka nyansasɛm wɔ ha na yɛahwɛ baabi obiara adwene wɔ. Ne yɛ papa no wɔbɔɔ no nso ɔmmra nyansam to be honest. Ɔba bɛyeyɛ nea ɔne wo yɛ yɛ no na nkɔmmɔ no ntɔ aso mu a, yɛ a ɔda na ɔmmɛto no yie koraa, ɛmmoa. Ahaa, ɔpanyin a ɔwɔ nwura mu no, ebi wɔ fie. Ok, eh, ɛno nti no, eh, sɛdeɛ ase akɔ akɔ akɔyɔ no, eh, eh, mmamuwa woɔ ya na eh, eh, mmaayewa nso awoɔ ya. Ɔbɛdi ɛya paa o. Ama papa yi n'ani afekyere ne ho because wabɔ ne ba no ho ka. Wadi 17 years a ɔnkorɔ so barrier no, ɛno ne asɛm no a ɛyɛ hu wɔ mu no. Besides no koraa yɛnhwɛ sɛ ɛɛ Mfantefoɔ na wɔn wɔ wɔn ammerɛmmerɛ ne wɔn amanneɛ o. Enti wɔn a wɔn aka no ɛdi wɔn anaa? Ɛno nso akɔyɛ asɛm foforɔ. Wɔn no Asamoah. Ɛyɛ ɛɛ ɔn sɛ yɛnkyɛ atiefoɔ a yɛ last ayi a yɛkɔ. Yaw, sɛ obi sɛe w'ade a, na nipa korɔ no sɛbe mprɛ aduasa, adeɛ no a wasɛe no, ɔnni n'akadeɛ a ɔde bɛboa wo, ɛyɛ wo. Ɛya. Adeɛ yi mu, yɛn ho kyere yɛn. So nso a na ɔsan na asan akɔka. Yaw. Mesi obi sɛe w'ade a, waha wo. Ansa yi, ɛborɔ no so wɔ baabi na mepɔn adwuma na me pakeeɛ a na merekɔ. Yɛ ara na mehwɛɛ nnoɔma bi a metumi bɔ me tiri nkosi ara na meseresere ara. Na wohwɛ aberanteɛ bi a meni no na menim ne maame ne sɛbe n'abusua, wɔredwene wɔn ho pa ara. Nnɛ nkwadaa no a wɔaba no, adeɛ bi a wɔyɛ bi wɔnhwɛ wɔn akyi o. Sɛ adeɛ wei a mereyɛ yi, sɛ ɛkɔfa asɛm ba pɛ, me papa Sɛbe mprɛ aduasa sɛbe sɛbe o, ebia ɔda sɔre a, yɛn nyinaa adwene sɔ kuraba baako mu wɔ dan mu. Nti adeɛ a mekɔfa aba yi, sɛ mekɔfa nyinsɛn bi ba a, ne yɛ woworo akora yi ma me a, me ankasa koraa meda he, na mete he, na ɛdeɛn adwuma na meyɛ? Wɔn nnwen saa ade no ho. Feeling no a. Mpanimfoɔ no a, yaw, wɔn aware a sɛbe mprɛ wɔn ne wɔn yerenom te no, Saa na mɛka no. Sa the moment a ne yere bɛka kyerɛ no sɛ mampaase. Barima no wɔ adwuma yɛ ɔba ne yam hye no kakra because akwantwa da n'anim. Ɛnyɛ so easy. But ɛnɛ nkwadaa no, I think sɛ sex no ara na ɛyɛ wɔn dɛ, mmaa ne mmarima no nyina. Na mehwɛ akwadaa kama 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 na mehwɛ boy de ne nsa to ne kɔn mu na wɔn kɔ na mekaa no me tirim sɛ wei ɔde no rekɔ yi, nyinsɛn aba seesei ara a, nka ɔredwane. Nka afei na wɔbɛsese, ɛna me ne no dae, wɔse bosome sei, me nso me ne no dae anuru sei. Ɛyɛ nkwaseasɛm. Ne yɛaka saa akyerɛ wo. Yɛbɛsrɛ papa no a ɔreka sɛ sɛbe mprɛdwa ha nyɛ kɔɔto no, mepa no kyɛw pii. Mennim ne dwosuo ne ne yɔbea. Mempɛ sɛ m'ano bɛkɔ hɔ. Aduru mmerɛ bi a, deɛ ɛrekɔ so wɔ wiase, obi a ɔte fie biara nim. Yɛ program yi nyɛ ha nko, baabi bia obia bie bi biara no, sɛ ɛno a mɛ support Ghana a, nka nipa bi awu. Nti yɛ a na saa nnoɔma no a ɔmo keka no anyɛ court no, ɔmo nyaa deɛ ɔmo ka na first na na court ni hɔ, na yɛwɔ arbitration a yɛtra fie di asɛm ma no yɛ yie. Nti yɛ a ɔmo nya saa asɛm sɛ hɔ yɛ court, na wo koraa deɛ yɛgye wo koraa na wo nya no, ɔde wo kɔ court a na wobɛnya. Ɛnɛ kóòtù nko ntumi nkɔnya wankasa o. Akwadaa yi kura akwadaa kura di 17 years. So ɔte Ɔbɛyɛ di aseɛ? 25 Enti years. sɛ asɛm aba na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtra ase ka a, nka obi a sɛbe mprɛ aduasa, W'adwene sɛbesɛbe ɛwɔ fie a, ɛyɛ better sɛ yoo mpamokyɛw, sɛ wafrɛ me hɔ a, mɛba ne atena ase. Because asɛm bi wɔ hɔ a yɛka no fie a anyɛ yie, ɛba ha ne yɛka a ɛtumi yɛ yie. Saa na Nyankopɔn hyehyɛ n'adeɛ. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔnim asɛm ka, yɛwɔ obi a ɔnnim asɛm ka. Nti mpaninfoɔ wo koraa nea afrɛ wo no, ka wo ba dwan to a, madaroma. Ampa amanneɛ ne amammerɛ no, ebia megye soom, nanso yɛkɔɔ fie no, nnoɔma amfa. Nti mesrɛ mo mpaninfoɔ wɔde abɛto mo anim a, ɛyɛ nokorɛ me ba na akɔfa aba, anaa me nana na akɔfa aba, yɛbɛyɛ no dɛn? Nti mo adaroma. Saa na yɛka sɛ o, mese, yaw ka, hwɛ, ewiase no a yɛnam wiase nyinaa, deɛ wobɛtumi atena wiase ama wiase ayɛ wo dɛ paa yɛ kasa. Sɛ wonim kasa a, wiase nyɛ wo dɛ da. Anokwasɛm. Yɛse wiase ayɛ den, wiase ayɛ hu, wiase ayɛ sei, atirimuɔden aba, woyɛ obi bɛku wo, bɛyɛ sei, ɛyɛ kasa. Yɛnim obi a ɔkɔwia adeɛ, na adeɛ no a ɔkɔwia no, kasa a ɔkaeɛ nti, yɛgyaa no ma no kɔe. Ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe wɔrehyɛ nnoɔma sɛ wɔrehyɛ obi kutupa o, but yɛwɔ kasa bi, obi tumi ka kasa bi kyerɛ yaw, na asɛm a ɛwɔ wo tirim nyinaa no, afiri wo tirim kɔ, na wagyaa ama no aka. Na mmom sɛ yɛbɛfrɛ wo na hɔ akyerɛkyerɛ asɛm, wakɔ wo so akɔ baabi akɔgye atom sɛ mɛtua sei, na afei yɛrefrɛ wo a, na wosan bɛgyina bɛtoto ayampe a sɛ hɔ yɛ kɔɔto. Mesrɛ wɔn a wɔkasa saa no sɛ ebia na wɔnte wiase. Ɛnnɛ wokɔ Amerika no mokɔ aburokyerem ne adeɛ, yɛ social program yi, bebree yɛn nuanom a wɔwɔ bebree abiebie bi wɔ hɔ a sɛbe obi rebu wo kwasea wode kɔdan no a, ɛyɛ yie. Enti ma obiara mmɛgyina hɔ nka sɛ asɛm sisi a afei na wɔbɛkasa yi no, fine, yaw, ɛmfa ɛno nto baabi. Yɛbɛsrɛ. Ɛduru mmerɛ bi a amanneɛ ne amammerɛ wɔ hɔ, na yɛnhwɛ baabi a yɛde amanneɛ no rekɔ no, ɛbɛboa. Yɛduru mmerɛ bi a wosɔ wɔn moma so a na wonya bi a, saa ara nso na wokɔ so obi deɛ a wonya bi. Yɛwɔ adeɛ bi wɔ ha, na ano obi de twii me wɔ me kaa yi ho wɔ ha. Plagaria na metuu me safoa, ne, ne safoa no. Yaw, me kyɛke kyɛke kyɛke, akoa no abu nkotodwe repa akyɛw ne ade ade. Saa nipa wei, sɛbe mprɛ deɛ wode no rekɔgyina he? Nti ɛsɛ sɛ ogya ma no ka wo nneɛma bi. Akwadaa no a yɛde no aba wiase no anaa wɔnyinsɛn no, ɛyɛ papa yi ne ba o, a wabrɛ. Na me da biara meka mese wo ba baa sɛe a, yɛ a na efie bɔ. Wo ba baa sɛe a, nanso nkwadaa no nso ka ho bi, mmaa no. Yɛ a menhuu barima bi a watam ɔbaa de no ato no kɔn ho by force de no akɔwura dan mu da o. Anokwasɛm o. Sɛ ɔbaa, bɛɛma wokɔ na bɛɛma frɛ wo a, maka wowɔ ho kwan sɛ wokɔ kɔtie because ebia na baabi a wokɔ no, wonnim deɛ ɛwɔ w'anim, wɔn na nim, nti wokɔ akɔtie asɛm korɔ. Me ne wo yɛ adwene. Mmom wokɔ na ne nkɔmmɔdie no a wɔredi no, sɛ ɛsoundo biribi anaasɛ ɛde nnoɔma bi wohu deɛ ɛrekɔ a, na wompɛ a, yaw, ɛyɛ better kɔ. Nsuo mfa masan. But wo deɛ nkoraa yi bɛgyina hɔ ama boys yi awɔɛse wɔn aka nsɛm akɛseɛ na wɔn akɔ akɔtwi aduro na ɔde abɛsi wo so na wɔreka no koraa wanhwɛ yie akɔhyia ayi stubborn boy bi a ɛberɛ a sɛbe akoraa no hu sɛ no me ne wo papa paa wo papa me ne wo papa wɔn na ɛnim nyansa Nyame ampata wo ba no at the moment ɔda a wɔgye gu no ɔbɛka me papa deɛ gyaa no toatoa na ɛyɛ ne dɛ na waka saa ade no nso ba a ɛreba wo so enti yaw kakra a mɛtumi aka yɛbɛsrɛ Papa no ne ne ba no, ne ba barima no. Yɛbɛka sɛ wei, nyinsɛn na akwadaa na ade no reba deɛ, nanso akwadaa no nhwɛyie mu no ɛna ɛhia. Because seesei no, nkwadaa a wɔn te ghetto ne adeadeɛ bɛtena aka saa nnoɔma wei bɛkɔ so a, nhwɛso papa bi a wɔn annya ɛna ama nipa bi amane akɔfa hɔ. Nti sɛ ade no ba saa a, yɛsɔ ano ntɛm, yɛ plane. Maka sɛ nkwadaa hwɛ ne nipa hwɛ, ɛyɛ plan, woamplane a wontumi. Because yɛnim sikani bi a ɔntumi nhwɛ ne mma. Ɔnni plan, ɔnim kwan a ɛfa so a yɛhwɛ akwadaa. Sikani bi nhwɛ ne yere, ɔnim kwan a ɔfa so ɛhwɛ yere. Wɔn deɛ ne deɛ ara ne sɛ, sɛbe mprɛ ɔno ankasa atɔ bi ayɛ ne ho na ɔnam na ɔbɔ life, but ne yere anaasɛ ne mma, ɔnim. Wokɔhwɛ sikani bi sɛbe ne mma ho a ɔde kɔ sukuu a, ɔnim. Saa ara na ɛdidi mu saa ara, saa ɔno yɛ akwadaa ansa na ɔbɛyɛ panin mu o. Nti nkwadaa no aba no, deɛ ɛyɛ wɔn dɛ pa ara sɛ wafrɛ ɔbaa na wanya no na ɔde no kɔ fie, ɛno anka meku no o, ɛno anka sɔbɔ bi a menya no, Wɔn nkwasea terms no, kala bi, sɔbɔ bi a menyaa no, na waka no saa na ɔne no akɔda, nyinsɛn ba a na ɔredwane. Wɔn nte aseɛ. Enti woka a, nkwadaa no, mmaa no nso ka ho bi. Because yaw, menim ɔbaa bi a sɛbe mprɛ ɔsii soɔ no, wamfa n'abrabɔ anto kyakya o. Ɛnso mmarima se ne pɛ, nanso wannyina hɔ. Ɔkɔɔ because n'education ho hia, ne daakye ho hia no. But ɛnnɛ, nkwadaa yi, mmaa yi bi, Wo ka hwehwehwehwe wei a yɛka yi kura Nyame ampata a wɔwo wie na boy yi kɔtɛ baabi kɔnya sika bi a sɛbe ɛmonomono bi a wɔbɛsa wini no na wo papa no sɛbe wo kɔɛ anaa wo bae enti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ kasadɛ ɛma abaa kɔ fam. Aba abranteɛ ne papa ne sɛ n'abusuafoɔ wɔn nso wɔn bɛba deɛ, but yɛreka bi akyerɛ wɔn sɛ papa no a ɔkaa saa asɛm no, sɛbi ɛse na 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 yi akokɔ bɔne no apue na akokɔ pa di n'akyi ase yɛka no sɛn? Yaw! Pa na ne nana no asɛm no a ɔbɛkaeɛ no sɛ Nyame yɛ adom a Yaw ada sɛ dabɛ ɔbɛba no ama hɔ asɛm no yɛmfa mpompon hɔ kakra. Mmom yɛbɛsrɛ amanneɛ no nso ne amammerɛ no. Yɛnhwɛ. Yɛ a yɛreka a yɛreka a yɛreka yi. Saa sika 150 million ɛyɛ kwasiabuo sika te sɛ deɛ woka no. Kwasiabuo yɛn nyinaa Asante ebi wɔ hɔ saa o. Asante saa mmara no bi wɔ hɔ. Sɛ sɛbi obi ne wo ba wo na yɛkɔyɛ ɔba wokɔhyia abusuapanin anaa papa bi a ɔbɛka sɛ mebɛ mabɔ ne ho ka. Woabɛwia na woanyem no. Nti fa di kan fa kwasiabuo. Yɛnnya sɛ yɛakɔyɛ MC ne saa nnoɔma no bi da. Ama yɛgye. But ɛno no yɛ whereby sɛ yɛn deɛ yɛntaa ntwa boɔ. Yɛ no deɛ mema hu no, deɛ mema hu na meka o, yɛntwa boɔ sɛ kyinkyin afa sei bra, na mmom deɛ yɛka ne sɛ, yɛreyɛ ama akwadaa no a ɔhyɛ yafunu mu no, sɛbe anya kwan ne yɛn mmienu nyinaa no, sɛbe yɛsɛ akwadaa hyɛ yafunu mu a, ɛyɛ wɔn nko ara dea, na mmom opue a, ɛyɛ obiara dea. Enti saa na yɛka no, na mmom ɛkɔba sɛ yɛretwa sika sɛ 200 million, na yɛrekɔtua saa sika yi, ɔno ankasa koraa no, Kwame Ahe, ɔwɔ he? Ɔredwanedwane. Enti sɛ soro mmienu ma anihahan yɛ, yɛde saa sika wei san kɔ pii ne so a, ɛdeɛn na yɛde resan bɛhwɛ akwadaa yi? Ampa, menim sɛ paapa, ade no a akɔ soɔ no, sɛbe mprɛ aduasa, wo ba no, sɛ wotuu no fo na ɔtieeɛ a, nka ɛnkɔba saa. Nanso akwadaa no antie w'asɛm nti akɔba saa. Na ɔno ankasa, hwɛ baabi a wo papa tete ne mmɔwerɛ ne wo maame atete wo mmɔwerɛ mu de wo adu. Woantumi antwa ama wo papa, sɛbe na wante ne berɛ so aba sɛ, Me ba yi, mo, woayɛ ade, woahyɛ me animuonyam. Wo deɛ, woannya bi saa. Ɛwom sɛ ɔde akora na ɛba deɛ, ɛho hia, na mmom akora yi, wode no ba a, n'akadeɛ wɔ hɔ. Wotumi ma wo akora ntoɔ just like that saa, n'akadeɛ wɔ hɔ. Okay. Nti Yaw, me deɛ, deɛ meka nyinaa ne sɛ, sɛ wɔn nso wɔn reba ne saa sika no a yɛ papa kaa yi a wɔatete so abɛduru eh, tete Sompa sika yi 150 FM. no, sɛ wɔn nso wɔn reba, kasa a wɔde reba no, mpanimfoɔ sɛ deɛ ne ho akyere no na ɛka bi boa no. Kasa a wɔde reba no na yɛgyina so na yɛatumi aboa, na yɛn nso yɛne yɛn papa yɛakasa. Saa sika 200 million ne 150 ne adeade no, deɛ mmoa ɛkɔ adidie koraa mmaeɛ, yɛsan kɔka bi gu mu. Na kwan bɛn so na yɛbɛfa so akora yi a ɔreba yi, yɛbɛwɛ no? Okay. Nti Nadaroma, adwobrɛw, na mmom yɛrepɛ kasa papa a ɛbɛba na yɛagyina so na yɛde apaakyɛw, ne yɛn afei yɛahu akwadaa no ne hwɛ no, ɛkwan a yɛbɛfa so a ɔbɛhwɛ akwadaa no akɔduru baabi. Yɛ a megye di sɛ yɛn nsa ɛbɛboa. Okay, eh, yɛ a na eh, ho bɛhia sɛ wobɛtie nkwa deɛ na woatie wo wuo deɛ. Sane sɛ mpɛn pii metaa ka no fidie wei soɔ, tene fan no. Metaa ka no fidie wei soɔ sɛ yɛnkyea yɛn aso ntie asɛm wɔ ha. Saa na yɛnhyɛ sufa nso wɔ dwumadie wei soɔ. Ɛno nti, asɛm biara a obi de ba abɛda nso mpa sɛ mpɛ nnipa no, yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ nhwehwɛmu na yɛatie afa ne afa deɛ nyinaa, na yɛatumi ahwɛ kwan pa a yɛbɛtumi nso afa soɔ. Ɛno nti no, ɛɛ menkasa pii anwummere yi, sane sɛ sɛ meka sɛ mewɔ so pii a, Wanhwɛ a papa na ɔkaa sɛ ha nyɛ kɔɔto no na m'ano akɔ akɔ akɔtia no. Nanso so no, ɛɛ sɛ woka sɛ wofa nwansena ho abufuo a, wanhwɛ na wakɔ biri wo kurom. Ɛno nti deɛ mɛtumi aka nyinaa ne sɛ yɛmfa mpompo na wɔn sɛ da yawoada wɔn bɛba. Na da yawoada no wɔn nya bɛduru na asɛm wɔn bɛka no, ɛno na Ofosu Aboagye mɛgyina soɔ. Mmom yɛmma saa abusua no aso nte Sɛ ababaawa no ne mfeɛ dunsia ne mfeɛ dunson so na wo ba no a wadi mfeɛ 25 akɔ akɔnyem no, Ghana amammerɛ ma ho kwan anaa? Ɛno ne asɛm kɛseɛ paa a asɛm ɛwɔ mu. Ɛɛ me Ofosu Aboagye deɛ nka mɛtumi aka paa deɛ nka mɛka sɛ saa amammerɛ no ne saa sika no koraa nka yɛmfa nto nkyɛn na yɛmmɛtaake deɛ ɛwɔ Ghana amammerɛ no mu. Sɛ mmara no bɛgyaa no ama no akɔ a. Enti me kasa ni anim no, mede kan kan sɛ wokɔ Mfante man mu a, na sɛ obi kɔfom na wɔkɔwia wɔ bi babaa nyem no, ɛɛ saa sika no deɛ nananom amammerɛ ne amanneɛ kwan so no, ɛsiane sɛ wɔn nyinaa yɛ Mfantefoɔ no nti no, ɛbɛtumi adi no ntɛntɛm paa. Ba sɛ wode beba ha deɛ a, wɔbɛka sɛ ɔno koraa ɔnte aseɛ, ɛfiri sɛ ɛni Ghana amammerɛ mu. Nti wɔn nyɛ very careful sane sɛ ababaawa no Ghana amamra no mma ho kwan sɛ bɛrima tumi ne ne da. 0551 31 31. 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 31 yɛnko ɛmfa ɛnkɔ yɛn anim ɛyɛ asɛm kɛseɛ o wei yɛ so paa sɛ mpanipa o ɛduru baabi asɛm ɛba bɛtɔ w'anim no ɛyɛ asɛm o hello madwo nso aburu katakyie baabi a afrɛfrɛ wo din Frɛfiri he? Mese mefiri Abatirim. Yɛntie o. Hello. Yɛtie wo paa, Katakyie. Ah, mepakyɛw, eh, sɛ mo ka no, ɛyɛ me dɛ, ɛyɛ me dɛ bebree. Na deɛ ɛwɔ mu sɛ, eh, bra baako na ɔka ho no, waka nyansasɛm paa ma no ato me tirim. But deɛ ɛwɔ mu sɛ, me deɛ nka mepɛ sɛ Na ɔnyɛ sɛ mete years no deɛ nka mo mfa ntoɔ sika no mo nya sika no toɔ na nka mo ma ɔnkye boy no ntom. Ghana ma mmara nyɛ adwuma. Mmara bɛyɛ adwuma. Ok ɛno na ma no gu so a mekaa no sesiei. Me deɛ kɛkaa me nko a yɛmfa wei amammerɛ ne amanneɛ no toɔ. Ɔdi mfeɛ dunwɔtwe na Ghana amammerɛ ne no nyɛ adwuma. Ɛho nkrataa nyinaa no a wɔbɛbɔ awuram 16 no ɛna ɔde nyem no. Na kyerɛ sɛ kwaa bi so asɛe wɔ bi adeɛ. Yɛkɔka nso so a ne papa no nso so toto ayampe a toto boɔ ba paake so. Hello. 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 Good evening. Well done. Hello. Brother, good evening. Magye wo so pa nipa ma ɔma ne so kakra na eh, yɛntie wo. Eh, good evening. Wasa akyerɛ bi. Otie ne ho, otie ne ho. Yɛntumi ntwentwɛn saa nnwoma wei. Hello. 150 million a wɔgyeɛ no, ɛso paa nti ɔbɛka 2000 bi agye a, ɛpata sika bi 2000 bi agye a, na wonhwɛ 150 million deɛ na ɔde bɛhwɛ akwadaa no. Saa 150 million no wogye adi o, na deɛn na ɔde bɛkɔ hospital, deɛn na ɔde bɛtɔ ntaareɛ, hospital bill, enti yɛsrɛ no 150 million deɛ so, ɔmpɛ 2000 bi na yɛmfa mpata no, na 150 million no deɛ ano ɔden, enti yɛsrɛ no ɔnhwɛ na ɔnkɔnyia na ne ba no daakye ho hia. Na saa sika yi a wɔgye deɛ ɛmmoa. Yɛda mo ase ne mo. Na okay, gye deɛ kɔ ɔbɛgye mpata sika no ɛyɛ kwaseabuo, nanso ka wo nhwa so mmra fam na ne ba no daakye ɛne ne nana no daakye menka no saa. Hello. Hello, good evening, Ofosu. Madwo nso aburu ma mentie wo ɛ. Ah, me pa kyɛw o. Me me yɛfrɛ me Kuku a. Me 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 yɛ Winneba ni, me so me yɛ Mfantini. Kwasi okay. Sika no yɛgye. Na mesrɛ papa no ɔnte so mbra fam. Ɛyɛ saa na na ayɛ sɛ Mfantefoɔ yɛyɛ agye din bi but ɛyɛ yɛn amambrɛ ɛyɛ yɛn amambrɛ. Mm ok eh wei deɛ Mfanteni bi na afrɛ no ɔsɛ ɛyɛ ɔmo amammerɛ eh papa no nhwae so mfa mmra fam. Hello. Oh, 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 wahwiri, wahwiri. Hello? Baabi a wofrɛfrɛ wo din katakyie yɛntie wɔ yi. Wofrɛfrɛ he? Ah, yɛntie o, Winneba, yɛntie o. Mpakyɛ ayi akɔsiabu sika no de ɛyɛ amanne. Okay. Ɛno deɛ ɛyɛ amanne ɛsɔ because ɛnyɛ Mfantefoɔ nko ara na wɔn nyɛ Mfantefoɔ ɛwɔ asɛm baabiara nti kwasiabu sika no deɛ wɔbɛtumi agye ba sɛ na wɔn bɛsrɛ na wɔagye ba mmaamua no so saa kwan na wɔn nam no so ɛha adwo paa obi bɔ hyɛ no ba kakraa sɛ du baabi obi ne no bɛkɔ akyiri nso na n'abrabɔ nyinaa nti hɔ kakra no deɛ wɔn nhwɛ na wɔn nti wɔn nte so kakra ano asi. Na okay ɛɛ eh, na kyerɛ sɛ ɛ eh, wotie mfantefoɔ na ɔma yɛ adeɛ paa. Hello. Hello. Sompa FM. Baabi a frɛfrɛ wo din katakyie. Ɛfɛ mi twum barima mi kasa firi Kumasi. O kasa firi he? Kumasi. Yɛn ti otwum. Na mpakyɛw mepɛ sɛ muhu sɛ akora no ɔkɔ hɔ a na ɔkɔda hɔ anaa sɛ na ɔkɔ fie. Ɔse. Akora no ɔkɔ abarimaa no nkyɛn ɔkɔda hɔ anaa ɔkɔ fie. Ɔse ɔkɔda hɔ anaa ɔkɔda fie. Ah sɛ ɛdɛn a wanyem o katakyie ɛdɛn a wanyem no. Na ɛnyɛ ne nyinsɛn asɛm no nko na ehia. Sɛ akora nya mfe dunsia deɛ a, mmara ma no kwan sɛ ɔtwe mpena. Na mmom mmara mma no kwan sɛ ɔnkɔda bɛrima no nkyɛn anaa nkyɛn. Saa na mmara no ka no. No. Mfe du nsia bi mpena ba mmara mma no kwan sɛ ɔnkɔda wɔn because ɔkɔda akora no nkyɛn ma ne nkyɛn ɛna ɛfrɛ no ato ma. Okay, hello, last caller. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din maame. Ɔkyerɛ sɛ me Abigail kasa firi Nkɔkɔ. Wo kasa firi Nkɔkɔ. Mpakyɛ. Obi bɛsɛ nkaakaw. Yɛntie o. Mpakyɛ o. Aba abaayewa no wanhu sɛ ɔwɔ 16 years na ɔkɔdaa hɔ maa boy no ne no daeɛ anaa? Ah, neɛ sɛ neɛ mmara no bɛka kyerɛ sɛ wapɛ so di no, kyerɛ sɛ wadaadaa no. Wo nua Emma, wonam abɔnten paa na wohwɛ nkwadaa no ntaade a ɛhyehyɛ wɔn a wɔn. Mm. Wɔmpɛ mpaboa space bi anka a, wobɛdi bɔne. Mm. Mennim, na ɛyɛ a wɔn awofoɔ no, ɛyɛ wɔn fɛ o. Ntaade a ɛhyehyɛ wɔn nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Apuskelenke. Awofo, awofoɔ biara, mɛsrɛ sɛ awofoɔ biara ntu ne ba fo yie. Boy no mo ntua hwee, ɔne ne nware na ɔmo wo na ɔmo mmɔ bra. Why? Yoo. Ɛda asɛm no nyɛ adwuma. Ɛyɛ asɛm o. Ɛɛ ɔman wei mmara wɔ mu o. Mmara wɔ mu papaapa. Sɛdeɛ me nua baa yi kasa yi sɛ wɔhyɛ ntaare ntiantia, mmara nni o. Ne ntaare ntiantia deɛ ɛbɛduru kɔɔto no, saa hɔ no deɛ ɛbɛyi afiri mu o. Sane sɛ na ɛwɔ sɛ woyɛ ahwɛyie. Ɛyɛ tiatiatiatiatiatia. Ɛɛ Nyame yɛ adom a, ɛɛ yɛbɛka akyerɛ atiefoɔ sɛ ɛɛ da ɛyɛ Yawada ɛɛ abranteɛ no papa ɛne ne nana no ɛne ne maame ne n'abusuafoɔ no ba abɛpiem ɛwɔ fidua mu ha. Ɛɛ deɛ ɛbɛfiri mu aba biara no ɛɛ yɛmfa nkame mo na yɛatumi ahwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ. Ɛɛ yɛsɔde akɔ yɛ Cedar Worship Center ɔno ɛna ɛɛba na ɔde Nyame asɛm a ɛmu ɔhwam paa nso de aba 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 bɛto so biribi foforɔ wɔ hɔ. Okay, okay. Schools mu a mo abiebie no obi ankɔ Vera. Ah Vera, okay. Okay. Mm. Eh, yɛsɔ de akɔ yi deɛ na yɛde nkyea kɛseɛ kɔma Arena of Love eh, ekuo mma nyinaa ɛne Together as One ɛno nso ɛwɔ Nusuame. Ofosu Aboagye me ne m'apamfo yɛakra mu yɛkɔ long time. Ante saba, ɛwɔ mo bɔde no mu a, nka eguan na wɔba. Oh Hosɛ, ɛnɛ mede asɛm asie wo. Kane no paa no, na saa na me nso yɛ a na wɔde me. Aduro na agye me nkwa no o. Kingdom Garlic Bitters. Oh, no no, ma ɔmbenefit me. Me mbenefit hwan? Wo so kɔtɔ wo deɛ. Aberewa smile ma aberanteɛ me shuve. Wonante kakra a na woabrɛ. Nom Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules na nya ahoɔden abrɛ biara. Kingdom Garlic Bitters na ne capsules, asɛm biara nni ho. Ɛdeɛ bɛn na wahu ama w'ani agye sei? Sɛnea na me wife complain wɔ mpa so no, Kingdom Ginseng Power Capsules nti, seesei a mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Nnuro yi wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger.